me call washroom no na just say e moja to me na mo fare so ready e kona no odin o de me call hospital ti ye kunyina kra moja ne so no si ye kodu station e na ye kwa amo midwife no honom no e na obisa me se de na ye me na me si minim de ye me ma ya se me ya ba menyem ti minim de ye me no maduro bia nso ye e na maame no e hwe ye o hwe no no anka nche me se yinsen ne wo ho ba sana moja na etaya kra ne honom mu no afina na ye basata na nya be 1 month sata mo sanyi moja na wakra na wono mum na e ba bontin na kra no so da baby ti wono ma mbe ka chen se ya duro ene dia de ye dia ama me na msi minim ti ma me kra for reason ke nya police case e ma no na me kan se da bi na ma me e ja na e ba fie to o hwe sisiem se bia moja no emba bi no so anka nche me se nyinsa na e de e wo ho nti e ba fie no nti e moja ni tu wono na ya wo se nyinsa na sei sana me hu no nti e ba fie no one month by na some menses aba e ba to asa 3 months te 4 months o ko na some menses mba biem na mka che me ofa we sei e na asi ana se ne yenko cheke ti me ko to yi be cheke na ese menyam ye ko twa scan na ese menyam 5 months ana mbo ma na ne ene de ko to obo en ne ni ase ompene e ma ni na njira nyinsa ne ni na dia ni nua ba na be ma be oba oso ompemu ni na njin nyinsa ne dia ti ma o ma hwe me na me maame ahwe me an ye woye ti ye woye no me woye no mu hono mo na oyo ho na sister bi ba ho be ka che maame se omukwa asori no akosim sakra ne ye isane ba nti no sofo no so ommeje akwala no ameje akwala na ye afini ye de pa bo ni nye bi ti ye ho no na me bra am di na chi ne master ene sa boy na boy ba kan no bae omba no me ka che maame se sister kuya yes slow de asibia jaman kana fa kwala ne dai e mai na yen hwe ya de na de ka wa bono ka che na ma me ka chom so ndio nu ni e ka bobia de aka na ye de e do so ata no manya ma wonya 3 months de aka na do so nto nya dai omo fa ma de na omo hwe no o ka sa se nche no na de na nyimre na sister no beto se ni na ba fie so be ja kwala no enya se mkuto ma sister no be di atam fie papa obi a ndia na no ankasa obi anka February Bosume no ne da etoso aduonu emiensa ene na nyankrompo ada romance de ene asan acheyen ebiemu na yede asedarmu rempemu asiedu ene de emma no nti ba bia wo bia no ene de ni ahobrase yakwan so no watwe de aban wo fidie no Akoma 87.9 FM sanso ena wo behwe yen e wo Facebook live Akoma 87.9 bomodian like and page no no comment na fe wa share e ama ye YouTube Akoma 879 FM and also FM 87.9 now was subscribe no me notification bell me sunti every so you get notified and also share ama fofropin so etumi enya bi ahwe enawia bomodian na eka ye ho so wo behwe no television so na eye onua TV Rabbi One TV and afei was say Chrome TV so what to me ashe ewo ho na Big Love Radio ewo Spain Otaibwa Radio Modern Ghana USA OPD Radio GH UK manager dache yin tachiman bemena memo hapa and then now rap one pay because ya boto na so said etie bia no esi yesu krai ja him tini da so ti ha say no anti manager da che hena wo no apamfo tachiman ya tonkra na ya chiachia munyina asopa online radio ewasafu poko sika police are in both at 32 kwhwiri brofedu and oton house any security door some ka say ene wabia fidie no agum say ya enya sam keto akra sanso ena atonso s line na brebro information center and wokumewu bodomase and afi atomic digital satellite and so e water the dash shane so ma say first story no and our first case no one hour sosne a pure natural health ya with the 3p garlic mixture and our face to grow fine which do one and our sosne
yɛde ɛbrɛmo Niki Pizza Fan Club ɛwɔ UK yɛ maame Nikita ne papa Pizarro yɛ kyerɛkyerɛ mo fans of Akoma Nsem Maa Akos great family ɛda so sanso ɛna Akoma Nsem Fan Club no so yɛahyɛ de ato so awia yi wɔn nso betumi ahyɛ ɛde ama yɛ charity group foundation ɛno nso yɛahyɛ ɛde ato so adua namba ɛno nti wɔn nso na mo nhyɛ ɛwɔ hɔ ɛma yɛ na awia yi deɛ yaba no na yaba sɛdeɛ tie bia no adwuma no ɛbɛkɔ so nti na yɛkɔ so ama yɛn nyinaa yɛn ho yɛakɔ na yɛasan ama yɛnnua akua menua akua hyɛden nyankopɔn nkɔ so a na ɔnkyekye no rɛ ɛno a memeduru hɔ bom na wayere ne ho sister msɛ ɔsɛ ɛnyɛ hwee wate nyame na n'anim nam sɛ na woankasa bɔkɔɔ deɛ ɛsɛ wo na akyekye mmerɛ na me na mekyekye werɛ na kyɛ sɛ deɛ bɛsi no ɛnyɛ sɛre nti nyame ɛnkɔ so a na ɔma yɛ nyinaa yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi ɛde ako akɔ yɛ nim nyame yɛ adom a mmerɛ kɔ n'anim no mede yɛba no na yie ne ho nhyehyɛ no nyinaa mede ɛbɛto dwa ɛde ama mmɔ yɛnkɔe na mene mɛwura aba bi a me nsa ka no wɔ ha nkɔdi nkɔmmɔ Mary meboa Mary Opoku Samokai nanom benada yɛne Mary Opoku ene di nkɔmmɔ fidua yi mu na wɔde Emmanuel Osei ɛbaayɛ na ayɛ nsɛm pii deɛ wɔde bɛkae ene Akoma Akoma horror wɔ fie ha wa wini ɛne agyae na mesi da bi monto mo bo ase ansa mamu nika mfɛ na Akoma mede medika ɛfrɛ Akoma kayir bombom anso na mesi da bi o ebi akroma anso de ɔyɛ no so da bi a wɔte na asɛm ase o ebi so kra na ntisa enti mo ma Akoma mmra ansa na obi a aka na asɛm a ɛwɔ sɛ wɔka na deɛ wode bɛkae Akoma afiri hɔ a mere sɛ obi a wagya ya wadeɛ na ɔkɔ ɛnkran kɔbɔ ne bra na maame dafo bi Mami Vic Akoma FM 87.9 afrɛ no sɛ ɔbɛma no ɛsɛ wanu ne ho sign bra ne sister ɛsɛ wanu ne ho ɛno nti no ɔnyɛ wo hehe ne kaka ebiem sign bra na ɔsign bɛtra wade ase ani abosome nso koraa ne asɛ yi n'ase akonya megidi sɛ deɛ wakae asɛm a meka no nokwasɛm nti yɛnkɔ na yɛne Mary nokwa bɛma no eka so obeba no ene wakyerɛ sɛ wɔyɛ bɛma with balls mɛma no bi wɔ hɔ a ofrɔ mu mɛba no na ɔbɛba no kora no na kyerɛ sɛ ɛdi bɛɛbɔ so me bɛma ɔka so ɔbɛba na waba no na kyerɛ sɛ ɔwɔ nsɛm ka nti yɛma Mary mo na asɛm no tɔfa sɛ bɛyɛ a ɔbɛte aseɛ yɛnto sɛmpa ɛma Emmanuel Osei na afei yɛma bi ɛnso Akoma vek so na yɛntie na no asɛ Mary ɛna no wode w'asɛm bae yetie na media me court room ha say deɛ ya me pese obi a wɔde na asɛm ba ɛte aseɛ ne sɛ ye ka asɛm no sɛ de sitie no a ye ni favor ɛmfa wo so obi di na asɛm bɛba na wɔbɛkɔ na wɔdi fo saa ne ye ka yɛ asɛm ɛmfa wo so ɔde na asɛm bɛba na ɔbɛkɔ na wɔdi bem Sani Akoma FM eti Mary ene yetie wo na fe yetie won mo aka ne hu se de yebesi agyaji no wafa mama me pacho na me ne Isa anana ewo ho ayo yewo ye ebe ware ye ti ye ware ye no me fa se be ye 6 months na se ena ntokwa e chantokwa nti me hu se ware de ntokwa wom nti no enkore ti fi be ye wan ye mu honom na ekɔ no be 1.5 year eno phone eho sensem bi bae no te okobo ne sister amane ti ayi ase kwa ne sister ne me beko ena me kye ne se aha ye nipam oma ye nkofie Akoma FM 87.9 Kumasi sister ne kasa bia nti obi ena ka kye ne se de oye enye na wonyae ne npa krotwe ne de ne koye ti ye kofie no ade a kye Sunday anopa sister ne ba na me pesti oba no ka kye me se me fa onua ne phone ema no no so nkwaje me de ema me ana me ka kire ne se sa me de phone ema no na se wanje me de ambre me a me nti ase ema no ana so obeje abre me to oje phone de call ye no omo call ka mu ko yi me phone no na obo ka kire onua ne se
kache yisa so o me enko no fa nko kire me ofa kwasi manu ti wokoye na me ofa yare na mo fa ka kire ne se wo ye nkwala mienu awawe enti vig ni nyini hu frim Akoma FM 87.9 Kumasi no ana o ya ne ho to na ono abehwe no asiesi asem no ti mo fa kwa ne ho anto no e na ono aba ni isa ne be kasaye na se still na de isa no ya no we de wo ye yakoba enso so one me ntena biem ko fa nsem bebre ma menua bedidi o matem isa ndi ka bie na no ka kire me ne kasa won kres ka kire me se de ogina kire na o kasa no adenti na onyi sika ni bi ma na me fama nkwala no na me ka kire ne se nipa o kasa no woni nipa kro me maame e na o kasa asem ne de e kire no ti wona maame ka senti asema me ka ye e na isa edidi matem ti menua ba kwefre na oba ya menua ne ye ya na kise wo sesa de ma obro so to oba isa woni 87.9 ti maame ne koye no asema menua ne ka ye nya me no kreni me kra anso mani e ma da me ba fie be fam be ka kire maame se asem si na oba ya akodi di atam na tala isa na busuafo nyina so maame be wo nya na ni afla enti no ye ye ne de na maame ka se sa be di ade asa enti ade kye a e da na nkasa me ame sa ba isa ho wo fie e be pa na kye so isa me srawo unsa wo sister wodidi matam kra na me bie ma no nka bi nkyele no ye enti me pa na kye asem we o ma ne nsa ya me sra no ma ne sister nte ade kye ye se ne sister te asem no dada ti me fra isa me sisa asem nka nkyele sister na ka yo so nyam na me kan na me nin pa kro ko bo na mane na me su ne sister be di atom ye fie ni mo pa obi ankasa nko so me nua na akofa sa asem na ba e me ye kopa ho dwatoa asofofo koy edes koy even chikrom hene kura me de koto hene ni mo hene frey omo so omo nko okay de to so me anu no ofre ka chem se me boy ne me boy ne se ono hene ni nkomodie bia okay na makuma avege se o hene ni no so otu ne nsi ni okura na aso obeka chen asem ketoa omo beti ye sofo avege beti ye sofo won ni nyina si ye sofo anyi ni ho amfiri asem ni mu a de ode be ye one ne yere no enya asem ketoa okay na me study am e wale na gu no mo gi omo nsa o isa ni na busuafo edika ba me ho so mbeji omo nsa sata yakwa ma me operation aba to oba ye no na ma me say ya sini yakwa me operation enti mema ni fie omo beba yi omo ba na ye de ensa na ye de akacho enti omo request omo tan ye de koma awo omo enti ye mfiri won ye mra ene nipa ne do so po bia so bekasa me dia me aware ni ja ye 5 years in last year okay ti me ho no ma na me ma me ba kefo na oba echa e frɛ me say one vegi akasa eni isa akasa ma bibia ye de atoji nti me ba na mom de me ba de me ya ne say bibia me nka ma no ntum e ma me nka wo hwe e na me so ne de waka ma because me won so ye panimu wo ye me ma me ntimi nya de entwe na no wo fom e na o kai na me so 3 days na so pani frɛ me o frɛ me no ka cha me say okọ vegi ho na okọ vegi ho no ne vegi kokasa na vegi say ono de first ne yesema me wale isa enye yi emwo isa ai me wale isa na yese ana hwan say vegi say okache yourself pan say me wale isa first ne yesema wale isa emwo no ba se de me wale abebo ne to on frɛ me manemra na me bi say yourself say enti hwan ena ka so on frɛ me no say vig ena so on frɛ me okay ena me suyo mati enti di be wan read me oba chance frɛ me no bi say no ka so isa frɛ na me say wa frɛ me me ne na kasa ba ma bi say ne say ne sister o me di matem biem o se de oni me yeshi biem ena me suyo mati na me de me baaye my dam bedu ade kye sister ne bedi matem sister ne bedi matem da na dam bedu ade kye obedi matem because bedu an homache anopa na obedi matem edi 3 days time sister nsa bedi matem be 1 week na Sunday na me ne sof ma mete yanim wonu mu di nkomo awia sister ne bae oba na obi say hey mo papa we ona mo say e papa say wa fa soro a ena o start say o di atem ene o kasai ena me mpre ena wale ni say mewu me wu ya enya djuma me wu pa me saman nti ase na me ma me be wu kro ka say wo mpene so o kasai man ka she na me dey so ma me so na me so di say so ma me chinaja ye de ye koy so dina o kasai ya obi amfi no tutene ye enti odi ka be di matan fa so nko bom ma me oba cha amane e ma ne ka chem so obekọ ne sta na kasa mante hu hwi biem o san be ye we no so msa ko bo na mane o so ne be kasa mante hu hwi biem enti de twato kra no oba ye so fu fie o oba ye so fu fie ne ye so fu ka che ne se ye so fu so yimpe bi opehuro e na o ka che ne se vig kokofre wakuma aba ebra na wonye de won hono dokono ma me ma na me fridam begina e ba na me kokrom me begina ye so fu mu dan na chi wo sister ni di matam pa
sister ni di matem sister ben yes sister big you say one chain me pa chan ti guy sister no because odi matem one chain odi matem pa nya sam ketewa nti boy ba akon no say nti big na de wu ne isa no o ware na na e no say say obema na ware onua ne de no no be ware na de na won pere na pere chena me pa cha o ti ho me pa chan vegeti ho vegeti ya wejidi me jidi pa ma wo so aka sa de wo say so be ware me wale onua ne de no be ware na de hu mu ana na ne de ma me ntimi nkyere okay wo ha ene de me ntimi nkyere ma e na o kan ye e na me si yo mate me de ma anka sent o kan ne so odidi atam wie ya nti bla ne ye no say udo patu nan si aba ho obebo ai aba no metim do ko metia ko jere fie di natam wonti mi na no kan word because no kro mo be di matam me nkasa nti obetia be di matam so de ope me nkasa first mama e na me yes sade a metimi ba bi e na mama me baaye ma ha me da ye madwuma e na mama ja betena na sese e ye pena bi na mo satim di betu ma menim enti me ni problem bi a me ni na sida won che fa me de na me tena mo hwa me na won fa me sika me ni madwuma e no ntina me de ne bae on fa sika ma na fa ye adwuma mba chai e de sika so na me ye adwuma na ma me jama adwuma aba me bae so me nya adwuma nti won fa me sika me nya adwuma na onye da biem na edan na me ni si ye no so on che na me tena mo hwa me ma okay oni ni sidan Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, around Ghana for obi wa na Ghana na eni eno eni ayo ni etina ma wi se hin ye ko edan kro no ye nchem mba chai se me jini nyina de obi beka se me ni brade nti ye nchem se me ni nya na si sana me hu no ma me hu no sana me ko sa wa ni start egu ye no ma me sana hu da because me dwen se nkwala wom eye de ya nkwala ba be gidan no mate wo de be ba ho isa me mo ha na mami bakode oh nyankopɔ da no se what I was so pass no tie ni ye pa okay enti ade asam na wo ka fa ho ne wo ka ni na no no kra wo mo ne san mami de tie ne se no kra me ware no ni na na ti ye no ho ade se de amamre kwanso santa mamre ti ti bi me ne na ti afintam no hwe suban ne me masem na na ekoso na na me anum no kra ni na me ni anye ho se me kwa adwuma me fra adwuma me ba beto me mana na dwube 8 na nkora ne gina kwan finfin ba bi ti me fra nkora no o ma wonom so ma ne pie o hu ana me fo mo tina kan bi o mo ba fi me fra ne fon anu fon adum ekobo 10 na still o ma fi ti fa se be 10:30 mo asina me Akoma FM 87.9 Kumasi o ba fi am ti nyame no ko ba ye na ye ntokwa ma e bu fu sa sa be no agya nkora ti me ko ba bi a ye ko tina store no so be 5 no cry so for dia de o aba let o mu hu ni bi ene no no e ko dai enti mam ye ho no ma na ikoko timbe program bi wo stadium adonko asata wale bagi makọ adwuma benwum na me ba ya obayi ni fie enkola no so ni ho no timbe ja ndem fi se bi Akoma me ho be ba timbe twan ya o mada ena me frɛ me sister me call na abo anajo Akoma FM 87.9 Kumasi. Ene na fufu api. Ena me frɛ me wo fa bo na amana. Ade achinya obaya kwadonko program akobro. Ena Nsem putu ama. Emema bi ni nuanu bi omde no ko na de ni ba fie. Ena me say awe ti me ne no kun so pa ende Obaware for your ring wakwa donko program akobro ma mema abona bomu abafie ebo na mane me frɛ ni papa enso bo na mane me na papa number ni wo fa eno mu ni kwa eno de sesa ni ma so ntimi mu are no de kotina ni wo fa fie ti ni wo fa fie na me wo Akoma FM 87.9 Kumasi so ne be ma hyedem ti me so me kwanya me nkwana me ko me ne madam fo ba ko ne koy the next step bi ho me friend so me di adanse ma mo so no de o mu twem no o ho nti no ka se o kwa abaka so no ne friend me se me mrenti no ndo ntimi ko ntimi ne madam fo ba ko na me friend no ko ja me ko ye bopun boy me ade chi me friend no fa me friend ne ma me de to ye so fo ni asema no fa no be kan se ne wo fa na friends me de sikan ne ma aba no so anadwo no no ndo ni be bia gina ya ye ware ye tinesa ko ye Nsem be nti ho na me so decide se na oba no Akoma FM 87.9 Kumasi ka be ma no ti me frɛ duma ba nwumre e wo ho no ma no frɛ ne so oba ba gin kura ne sika na so kura ne sika ne de anopa me bi just to ho no aba ba gin ne so pa oba ba gin sika ne de me nti ase me fa ma
timete so bi ka on phone ti say ko sisi ene kokko diska no obo anam so manipa ko no kasa asem no emra ma diska ne ma wo enam de kate ko ntimo ha konsi no ne nua ba ya bi bae oba yo sene ma me se madidi na tem to omomra me bome no ma me atendie ne ano ya de nya me nim omo ba ne nipa se ne bae nipa mienu ma ya mienu abaya ba ko kan no eno mbe mo ba ma kakachi ati se wo FM 87.9 Kumasi eno mo to me ho Mebo maame na nya mema wo fie wo se wo momra mebo mema katachi na osoma ma mienu abai ka kire me se ne maame ne nua ba ma ne ni ho wa pie na kono na o ma na ba abebum na ne nua ba ma na pie nti na o mo no mom so o momra ena o mo di matem ankasa oba ya obisa yisa no wen ena o mo chese woni we ye bema futante na o ko far no na woni afira na asema aban be ka se me kroma nu mi humpu se me ko fa no ena teni die ena asem ko to ma me se me mami ebewu na na ni afira me mami ya letimi Akoma FM 87.9 Kumasi ebusuan ko de manum hu se me be wale mu aba kan hu bi oni ni nua no na edi atem ma me oni ni nua no mi na edi atem na wonu hu so be wale abusuan ni na se me mami asama do kura no ye kura ne nsa ohuna de ten kura ni me bufui na be se ka me to me sa ya fa ya resre eso mu se mami fi me fa me san ka no me nya enti enu amu na didia no sa de me call Israel FM se me na wo me hwe nkola no na jai na ware ena mo fra asem no enti ye call ne ye ko kan ye no ofa ka kire me se Akoma FM 87.9 Kumasi kan ho man kono de o ma bi no ni sa ware no agu asoma no ofa ne kan so ndo ni sa ware na agu na ware sem ne be kan ho a nka o ma bi ona o mo ye se ne sa de a o mo soso no o mo mu aware wo ho no enti ne yenko fie na yenko kan ya asem ifi ho be dru fie anche bia na one no wofa ono ane wofa ne ka se aware no agu ana mo amkrofo ne ka se omo ono akasa ne wofa e no kan wo ho no se on de aware na agu no nim se aware asem ne ye be kan nka omma bi ena omo ye se ne sade a omo de omo ntimi ngu aware enti yenko fie Akoma FM 87.9 Kumasi nsane me kawa ne me bible e bae enti nya wabusua no wo wabusua na request say wo wo fa ne ka say o mo nkofa wonsa me wofa ma asem no mu na rank ne kra hye no mo animu na mo ma ne yi rank ne ma mo ono ne wofa ne yi ye no mo de bae me busua fie na me wofa na me wofa frame ena me so wonye o mo de aba onye ana me wofa nso giye ti edidi mu a ena odi nkwala no brem se wo tu kwan ena me se matima me gye me ma me gye na ketua no 3 years na penyini no so Akoma FM 87.9 Kumasi me nkwala na tena ne penyini no ko 4 ketua 3 years penyini saying penyini wo ne penyini wo 10 years okay ena me gye wo mo me no matena ti no me wo ho no ma na me sofo eye se ade no de ko na sofo mpanyfo mani se omonti ase kwan bia so wo so mu siesie asem no na aware ne sa aware ti me do mo kan bro afe etwemu afe na me fa me tiri enye enti na akwese papa no so me de na ye ma de nyina prekope na se tembi o mo kan fa ni die e ma o mo ana me gitum enti ye soft penye ba ko frɛ no ene ne kasai e ma o gitum so Akoma FM 87.9 Kumasi aye tete ho no kama mi pia bonti na me ba ya no oye ko wodem asma be kan so na aware no ko ne de odi ne tiri ne nan ne nsa na ekɔ ene na adwen na no be yusu na adwen na m say ene nsa na wo se me de kɔ no me so me nya abotre ne ma hwɛ ne kakra nsa na me de nsa no akɔma na busu nti wo se me nya abotre me kɔ opie me wodem onya kɔ me kɔ fa phone no wa store din no one love ti me peke kɔ na ye bema me peke kɔ no bema na nkasa one love kobolo ana woni e friend sa one love kobolo o ye bema obonyo Akoma FM FM 87.9 Kumasi wa store din no one love bia ne fan no and our friend me pick a corner me just or yeah hello na me just no hu say be man wan kasa no kate corner to obe na business na me di wa store no phone so say ono se na wo so ye frɛ wo sen question bi say me na tie ho no e ya kasa kasa wo yentem afa free ho no mobile ame chese course no we frɛ ono ne te ho no ma e mema frɛ me tim bi say ne sa den o ka kyerɛ me say me nim ni nua mema no mododo and am simati
nti ade ma na yɛ sɔfo frɛ no sɛ deɛ ɛkɔ no ɔnte aseɛ nti no ɔbɛhwɛ ne wasiesie asɛm Akoma FM 87.9 Kumasi da na de so obetimi awale biom ɔbɛkɔ ɔkan ka ɔbɛne ne kasa bro 1 hour ɔso wanware biom ɔbɛkɔ ɛna papa na yɛsɛ de obi ankɔ ne baabi ne sorry nti mekɔ adwuma yɛ wɔ da bi mebaeɛ no wayi ne nneɔma nyinaa kɔ kwan susu amato sika no ɛkɔ almost 7 million mebaeɛ a watam ne nyinaa ɛde kɔ nti me yɛsɛ nka mɛfrɛ na papa na yɛsɛ ma mɛfrɛ me de kɔto no yɛsɛ ma mɛfrɛ na ɔfrɛ kora na ɔde kɔ ne adeɛ bɛsan ba biom me nso metotɔ ntoma ne adeɛ anka mebɛware mede ne nyinaa wasesa ne nyinaa Akoma FM 87.9 Kumasi nti naano mu wɔ hɔ noma na ɔbaeɛ ɔbɛwura me dɛm na nka kyɛn sɛ ɛda no wotim na watu kɔ sɛ wontimi nware nti mehia ne sɛ wobɛwurawura me dɛm biom na wokɔ wafa me sika kɔ me sika wura sesi nso mede to hɔ a wotete so ɔtete so amɛno no mede akɔto papa nim ɔtutu bɔtɔ ɔto me sika abasa tutu bɔtɔ like owiewia mɛmɛ sika ɛmɛma asɛm no a wɔyɛ no akyi no ɔsa fa sika ne nsa ha no maame Oyo sika bɛsɛn maame me sika wawia deɛ me nkyɛke bet wo de 250 cedis na afi so Akoma 20 FM cedis 87.9 Kumasi ti de bia week bɛso bia me kwa says bia de sɛ sika 87.9 Kumasi na me kwa koye says enya nkura no na wiewia enya maame me ne nkura na tena mfie miensa kɔ mfie nan me 10 pesos kura bi nyira wɔ dɛm hɔ nkura nso ne mu dɛm hɔ nkura ni dɛm hɔ nkura bia ni dɛm hɔ maame we ya kura nipa kura pa maame na fa sika no eti no papa no kan anye ye ene je ode koye na mesum de team baby oberu adon na mka chen se dem de me fra no bai oso ntimi ntina wokɔ nti se wokɔ de a me hia wo se obesa ba obeba be wurawura me dem sa biom ono se na kwan bi obefa so obeji nkola ne dan ne bia no obefa so na mesum se ma ye krado baby obefra me bia no me ba maame Akoma FM 87.9 Kumasi asɛm no nyina no eti ba yɛnhwɛ deɛ nam so a ma aware no penche start bɛɛ mu ba sɛ yɛabɛhu sɛ 1 aba ɛyɛ mɛmasɛm according to wo yɛmɛhui ba deɛ woka no ɔyɛ me ankasa mekɔkyee ne pɛn mekɔtoo so pɛn ne yɛbɛba hɔ 1 ɔyɛ mɛmasɛm 2 ne nsa ha ne kakra 3 ne suban bi nyɛ ɛne ensanom ɛne ɛho omuadeɛ okay wotimi di watema wusu ana because last week bɛma bi ka sɛ ɔba ne timi di nasɛm no wɔte na wosu twɛ wodi watam sana atem ne deɛ otimi di pa na me deɛ ana ɛyɛ me ya ne sɛ odi atem na nke some nko ame so deɛ nka enhyɛ dan ha me saa sɛ me maame ɔde me ba asase so awa wukɔ ne baabi ɔmɛka na otimi di natem me nua maame busuafo otimi di atem tra kɔ ka mabusua deɛ ɛno ne adeɛ ha me etimi ka kyerɛ gyina manim ka kyerɛ me sɛ me sante hene kura de gold ka me ho ebe pa wa kyerɛ anya deɛ wo bɛgye me ɛno no yɛ brɛ bɛn na ɔka yɛ ɛbrɛ a obedi me maame atem wie no odi me atem wie adeɛ kye no ɛna secretary asɔre secretary ɛfrɛ no ka kyerɛ sɛ ɔbɛfrɛ no ɛwɔ asɔre mpanyinfoɔ nim wɔsɛ asɔre mpanyinfoɔ ɛwɔ dɛm nyina wɔn kyɛke wɔ biara na sɛ sante hene gold ka me ho kura bɛpa kyerɛ na adeɛ sɛ ɔbɛgye me ne agye me kyina nti brɛ a ɔsesa ɔmɔden sane baayɛ a asɛm yɛ woka na megyina so abisa akɔhyɛ wei brɛ a wɔmɔden sane baayɛ na aba sesa ne nneɛma wɔde nkura no 3 years ne 10 years brɛ wɔ sɛ wɔkɔ nkran akɔbɔ ne brɛ a wɔkɔdi ne kui na wɔkɔɔyɛ no mmɔfrɛ no mepaakyɛ wɔ sante hene nana brɛbrɛ o otumfoɔ asase wura kafra sɛ wodi aba asɛm yi mu na otumfoɔ de woso aka sɛ nana de deɛ ɔse nana de gold agudie ka me ho bɛpa na kyɛw a ɔnye me aba mama umu adeɛ mama ɔsa so mo kan na ma ba e dia bɛsi ɔde gold kura ba wo ma bisa sɛ ɔka deɛ ɛdi asɛm na ɔka ya me so me ka asɛm no kyerɛ no oh na kyɛ sɛ wo kan yes ba wo kan bibia ɔka bibia sɛ na me ka ɛdi na wo ka ya me bie ma no ka ye sa asɛm na ɔka sɛ deɛ na me ka ye no adeɛ kyɛn na ɔba yɛ ɔbɛka asɛm kyerɛ obo yi ma no na me ni hɔ na me kɔ adwuma nti me frɛ adwuma bae ɛna me mbɛte sa asɛm no asɛm sa asɛm na ɔka sɛ otumfoɔ sante hene de gold ɛka me ho bɛpa na kyɛw a ɔnye me no ba deɛ wo kan deɛ wo nka me pɛsɛ me hunu sɛ wo ka den ɔna me kyerɛ sɛ asɛm ne siye no
obedi abusuafo no nyina tembie na okoye no 87.9 sabe so sabe nyado wabusuamu ye nifrafo saa na tie okoye no eti ade achi ya mimi kwa adwuma na oba ho na obeka asase mama enye sa me jira say wa fa gold ambreme mama besem bisa na sem sometimes samo kasa eya mo fa anidie ma ye nananom ne yempanifo kakra matima because na ekwan bia ni ho se senkempo abrantie yi odehye what you say Akoma FM 87.9 Kumasi enyuma doso pa na Nsem doso nu watu bofo okra se monkosi madan na monkoja me wafase na wo monkoka o mawara sem a menim se ka di nidie ebe manana na wasa ba ware na se so what you say enti mo kasa eya mo hweye na empanifo bidi yeso so you say ye ma so near the wo ho se koyiwa no a untumi what eh all right enti yanhwe woni abatwe mpena efie sen afie de ya twempena be mfie azemfie Akoma FM 87.9 Kumasi ena maware no so elastic for saying abasese adru question ena mi bisa no ti mi bisa no question bi na wususu se emuaye no nya no kra woyi anu wia mpacho wusu ti mi ya no matima ba ma asem bi asem okekaye no me wasem wan kesem bisa no me pese bisa no say tam obaye na wo say obeto se me ne be ma hyede mo no sa tam no wagya me anaso wonya me question no na me gusu bisa nti ma me bisa ansa me dru ho a tira me sitie question no na woyi anu na nya no kra wa be mpacho yo ma ena wo ne no ware nso enfie sen Akoma FM 87.9 Kumasi mfie ba ko ni mfie mienu ni mfie ba ko so na ene tokwa no start enti ni mfie mienu no mu ena ware ni gu thank you mo twempena enfie ben son ensia de konso ansa na wo be ye ne ho ade no mamba twempena 9 years whatever say 9 years 13 years eno de hu hia me kra ba se ma be hu se mo twempena chei ansa mo wade enti me pese me hu se wo ware mo twempena no na ba no mo nsa mame eno no de na otene fie na metime fie ono mo nsa Akoma FM 87.9 Kumasi oba me hono de woni na date for month ana months ansa na ana me kire say yes enti sa ba wo suban bi mu a obehunu mame ensanom ne de me time a me ne tene de na oba me hono ma me na me hu ote ne ma me hono ti na oba na okọ tinye de bia ne yehia ento se me ne no betena dan ba ko ansa na me hu sa suban no enti mo worry ye no mo worry na mo betena dan ba ko ba ta ma mo twempena for 6 to 9 years na de no obi ate the baby okay mo wo yansa na Akoma FM 87.9 Kumasi then you have to know her more so one in the idea then you have to know her more mo was say answer mo be worry ya wo mienu mo na mo was saying say no that's it enti mini hobby there but so wo ka say mo wo mienu ni nyina echi no na wo mehunu abesu sa wono mo nsa ma me se ehon de otini fie na me metini fie mamba cho ehon na wo ka se metini fie no me ne wo me first born de na me wo me fie by eno na chi no de second one de me ne na ete second one ya me ne ba me ne net ansa na nyensan ne ba na yet say woni ne betna di say ansa na nyensan ne ba me fan say be 9 years mo na nyensan second one bai e na me be wo yen ti me wo 2015 tie me question ne ye na me brain nti me say was time a mo twempena ne nyina no isa say time a na mo twempena no na onte ne nkyɛn wo bakɔ enti no won hyɛde ne mu suban ne sɛ wo yɛ kɔrensa ne na sɛ wo nya kɔrensa ne wo boro ma mɛma bo obomo e de wo ba fie enti wo sɛ second born no na wo ne second born am net yet na 4 months because me ba pen no say okɔ 13 years on ko nim date ane ba mfia ne ba wo ɔsɛ ne be kɔ 14 so ne ba pen okɔ 13 years me wo 3rd October 2010 on check say ne ba no mfie say
enti menene nete 4 months na me de nyem ketwa no ketwa so me wu no 2015 okay or how many years okay enti mo second born no mo tena dan mo kakra tena dan mo kakra enu amu na de me de ye no ho ade no okay ohun so no mo nsada menene tena ye no question de mu aya ai ma menene tena ye no de sabre no mu no de ma hu so no mo santem say adonko program no start call ye no enu sabre de se no waware na wi satam de no ma ye no ho ade awie enu mu na me hunu say o start ensa no mu no okay enti de to so mienu say ya be wo se tama mo twen plan de we hu no say suban no e wona me hia de to so mienu mo twen plan na mo no 9 years as 6 years no which no say wona be ma bi ye bibi like oye mema sem eno no de ene mema fon so course de na me hu bet say me ko che no say one be ma wo dem no de ene ma hu to say me ye no ho ade no ansa na ko program na me ne ko yo sesare me man na me ko to so ne wo fa dem ni of afia otie program no ko kra one cram o mo ko tamben e no mo de ne ba fie tamben o tam o de free fie ne de me free adwuma be du fie be 7 nti me ba no ni fie nti eja me fie so ko ne ma me ho beba nti me twen ya na oma nti me tete okra me famu dan nti me ti me na anaju 12:30 na me free me sister ne ko bo ne ma me punu oh ansana go frame sister into oya dancing say okọ sa program no yensusu mo because me so me tonton me near maintain no sa na me ya advertisement okọ sa program na one wo sister na echine hwehwe no okay me da say ye wo dance ni wo haba menim say ye me nua vacant so eye obi ana ne afi me nyini se wo begina ne nua ba machi na watwantro sa vacant ko asori na chop am kwaso ko asori na chop because CAC Christ Apostolic Church na chan wo kan maku ho na chan to wutie nkyerɛkyerɛ tinim se nasema ye beka de akorogen me ntwa kontompo onyame anim da me da se no bi na me pɛ no enti yɛnhwɛ wakɔ da bɛma according to wakɔ program bi adeasa sa 7 p.m. no a wo ba wo fra dwuma ba fie no woni hɔ no a wɔde kɔ sa program no na enkoda ne wɛn wo bɛto wo so mo enkola no mu ni fie no mo ene ɔde wo mo kɔma ne maame ne maame hɔ na ɔde enkola no ansa no mo kɔ ansa no mo ɔkɔ ni program no ɔde mo kɔma ne maame it's a program no hu hia ne kyɛ enkora no aba mama wo jam koda ne ho ko program o boy benja kwaro ko program sabia so sabia nyado ya so bua no adwam yaba se meme wo program no mu e de yen sabia Akoma wo si be 87.9 si e be miemia wo bi ade wo ye de he ti oba ware for satam no kwa no ware wo ko program no ma me program no minimini again ne koi but na oni majai me wo number wa ha ma me wo fa na o ka na asem no me number wa ha enu me ko no ho o si bia mu frɛ no obeka saa tam no na oso onware me biem o si onware me biem saa tam ne nsa ne ka wa ne kra nkoi oso onware me biem ti me sɔre na me su se me nua ga no me nua ga ni me no me yesade o mo kɔ ayi nti me yenkɔ ma me donya me se ensa kra na me num bi da saa tam nsa na me num sakra da ensa ne yetodi wura mu kra ye de baba ye me wo fa yie ma boys bi ma me na me num nsa da satam so wapam me afirifie me ntu fie ho die tina no so onware obi mu a wapam wo afirifie satam na ye phone na asem ye kofa ba kofa ni sister bedi mu nyina sin esa no pam o me phone na wo fa ye na so wo fra na ye busy no sa eno na dia ware jani nyina abde ba ye e na so me wo fa me beka bia wo se wo nware me nua bedi di watam ye kokopɛ ohene e ma ne be pa amache wo se da me wo fa yo tikrom hene chia me ye fra no be pa wo se da enti die enti na wo de to no so say mimi konom nsa ensa ma na me num bi poda enti uko program no mi ko program no uko no nsa de ensa ma anom mi ko program ba ma anom nsa ensa be na so no ye ma anom nsa ma me say ensa ye to ye no aye di wura no ye de nsa na ye to nsa na de wura mu ba ye di wura no ensa me ensa we de me ko no ma ye den na no agya wo satam na ya ka bia wo se onware me biem o se onware wo biem no na nya se na watwe boso me afe satam no na eko 7 months
na won ko ne hoda na me nko ne hoda no so ma hoda da bi na busuafo atena se ya isa se on ware me biem wujidi ma me won number wa 87.9 because on so na ono ne na se won ware bia na bufu aba basa won so ba ware ne bia ne obaye won ma ma eno no me ya me ne ma di mpanfo ma krom wo hene chikrom hi nyina akwa asem no boy ne so won ware me biem bisan se me ne me wo fa na oti krom ne ba ne ho ye ba ne ho no na ye ne be ka so na oba front wa na oba front wo me wo pa so na me ba no me ba me di kosua ba me nya masem maame mama mama se ye kosua no to na me hwe bi se wanu a menyini me kontra no se wanu a fa na menyini kosua ya chechire mo mesa ne mame wanu a mini efo na me ka se me bo 87 ya sebo entino ya re ya kanokre maame ya kanokre mame bisa ho kanokre se ebra onom sansa no because eniema wo de born kwadui na ye gina so na ye hu ne se and abai a good wife and I say or your ba sabe no woni so ban awade na se so what you say ebra abako sa program na woka so kono mo nsa no na mwanya penche ama na frifie ko na busua ho ana se na woni ne teda kro satam no Akoma FM 87.9 Kumasi ana ne fu aduma me friend satam no de penche no wo ho no nti anu amu sa penche e wo ho a wa free wo dem ko na busua ho until say okọ program no this program ni mu no e wo di yi ne nioma me nyi ne nioma ono ade yi ne nioma isa wunyi me nioma wunyi me nioma e fra de me nioma guye e be yi ne nioma me nyi ne nioma e fra na de me nioma guye fa de be yi ne nioma mama se me wo driver ni no me man fa me nioma no number enka e fra me sant driver ni ko e be yi me no wo yi me nioma ni free dan be oso on fa ma wanyi yi ne nioma ko ba fe wanyi me nioma nkogu isa kanokre na de kanam kanokre mama so ento wa twa to me so pro no nyina da to se ade ono so foka ni bi se wo ba wo de nkra squat ade a eto atete ene empabo eto awe ba meaning say wo pa che so wa hwene ma enu mpo bra wate na se o de ka ya adwuma na so owu owu a me hwem nkra no ne ka so me bi wa de egu me so me hwe wa mo no nya asem ketwa nti munya isa person ne dua bo no twa so mami ntino ono de na ye nyaaye na oni mimi nyaaye na me ne nyaaye e mema dodo san e na wo hu ne se aba ene wo mo twempena course on receive ne phone so de bebre kwa de me akasa me de mani de me akasa me de mani ko hu ye ne de eye ba ko pe me ko to so ne be ma hye de ne de mam pacho be so ohu be ma no one ne da mami omo hye de me ko gina ho no mutie nkomo no bi ko gina ho tie nkomo mu di afre madamfo ba ko ase ko be bisa boy ne se wo de condom ne bai hey kwajo mama so you want na wada mo fitire na so sabre woni na kasa woni mi nyaaye 87.9 program na ko kan no so start am ko plan if you dey me jana so mi nyaaye bet no mo fa me sambre mi e ba da mo pe wa de nti na wo pe wa de enkola we ntema na me ni nyaaye ma me pacho nti tambe na me batambe na wo ko ne ho a wo kwato se wo bi sa be ma ne se wo de condom ba o me anumra be 8 to 9 na 8 to 9 de mo bu afu wo bi ane ne yonko atete 8 to 9 ko yenda wo ni de ankola wo ho ankola no ya metimi ko hwe o mo na so nko hwe o mo 8 to 9 na makana na wo condom dabi isa kana na wo so condom bibi na 8 to 9 de mama sika ko man no pa sa 8 to 9 na wo ka no 8 to 9 na wo ka no kwa no na me ko adwuma na me ma fi brane so amade wa da betu me sand wa besin finfin me tina ko nya na me ya madwuma na wo don sa bo no twa so a wo be mani abre be ba cho me nkan bi dabi wo don sa bo me mani no ho ayi se bugro ko sia no e ko round the park me ba cho ma anya so what you say 8 to 9 dia dia sa wo kwaye den wo ho ma me yire no me ni nyaaye yire ne me satam on fa me sambre wo yire ne me ya kasakasa na ba yentem ana wa yu ni o ma ko wo ko ni e ko ka che busuafo na ko che ma de wo yire ne me satam ni nyaaye enti na me ko ho enkura so me adwuma me ye Akoma FM 87.9 and as the enkomo na ate
But say obisa bema ni say the condom tie. Page when you share. Mami, Page when you share. me henya me mami. Na kan correct them. Chantron to so. And a bema na ka said. Bema ni sin ahan. Me chantron to so. Bema ni sin ahan. Madam for bako. Madam for bema ma ni mo madam for indi. Me fra madam for kwabna ma ni buy. Me ne ne koye. Na ne wo fani fia. Wo hwe ma oba warefo e de bema be se dem. Mama. Wo fani ti afun kwanta. Na obi ani ho. One friend mo fa so amana mane ye. Me friend wo fa bona mane. Otrofo. Some ma mo friend number no. Mo friend mo fa number no. Otrofo. Akoma FM 87.9. Mama. Yes. Enti wo friend wo fa no. O ma police ni nimra. Okay. Me friend wo fa friend ma me. Ne ma me asma be kan say ade chen na asma be kan say ne so aba ben ma ne ba ne ho. Oni asasem not. Ma, me pa cho mi ntwa no. Wo ya me so abo officer hwi. Wo fa be ma bra ne be ma ne separate here. Na munya ye because na fa nsa. Me ni isa. Tama me kwotena e ho no mo no. Na yegusu me kwota mo fa fie ho no. Ni yegusu kan san ba still na ntia say nya adwuma. Wo so wo mpene. Ne sister no so wo mpene. Ntina ntia say nya adwuma ye. Ma akofa be ma afa na ma fie ho da. Mo pa me frɛ me ma no school mu chiche wa bisa me ma no. Me ba pan no nso. Ma fa be ma ko bia. Akwa no ba me o mesi wa ba. Ma fa be ma da. Ma fa de be ma da. Enti me ka bibia ma. Condom komo no woni wan na. E bia o tisa wi kasa na me kan so obetia kasa no dia. Sa ta no te yem. Wo ka che be ma ne so fa condom le no ka ne say. Mi ma me anga so fa condom la. Mi bisa ne say. Mi bisa ne say. Obeye dey ana say ne ma me ebe so meto ade wo krom na wonye gi ade ma na obedu ye no tamon ka bai na ade asa ena ma ne frɛ me no ti me ko fa ne free krom ko so no mba krom da enti there was a bema in the wash na bema wo ho yes but no nyame prayer mama tamon mo ba ho no mo no mama tamon mo ba ho no mo no oba ho no mo na obeka say me dwali rada ma no ba opuru nim ena oba promise na one ebo pon ba this time was bia pon no na am so hwan no so isa na am na wo de asem wo ha sei me pon na dey was ya so ko fa be ma be show bisan say ne condom we na am so me ma ko fa be ma be show ntinya ha na wo te dada onu o ka si mani mo nti ndam ka say ma asem o ka no wo boa ama me say me be ma ne condom be na we fa enti na say me nua no na wa boto enti wana kwabra na yese ma me fo bankuda de no obi apon ni piam da na boni tirim ana me say me mie pro no because u mi samase na wo de ade ne bo obi ba na wo pra na me ka de kwabra na no ka isa ho no ese o de bankuda o kan bankuda de on ka se me boa so wan ka wan fa kwabra ne se ye mu punu ni nhwe nipa kwa na me e de to obi punu bebu ani ana ka ten se wonya na eye no fa fi obi fi o ko yese se betim di case ato so ti me ka ten so wonya ni na se obayi kra no okoye no na abusua pacha say monsan ka mom o se da bi na denti na o tete no na me abusua no e chow pan Akoma FM 87.9 Kumasi so be fe no fa na bisa na obeka mu no kura awale no gu vie awari no mo be je mo nsa isa asa mo be pacha e start on be pacha isa o kan mama me ne ma ko ya mama obuwa ma me se isa buwa wabuwa mo be fe ne wa fa no wabuwa na otini fie me frɛ no isa buwa so na me ka che no fa no ka che me se oni babia ya gina ya ye wale ye yes because who sister big edidi mo fa tam oni babia who sister big edidi mo fa tam be ko je didi enu fa fra mo fa bom la mane o fa ne timi zo ka che me se oni babia me mo fa ka se ko be baba o sei obegina yi sale sister ni mu a wa hwe beto ne nsa enti me kwa ye besi bia no o mo fra no enti na be ma so dem o be ma de me no so beto ne me mpra so ya me mpra ena wo isa no ba me ni wa jadi enti na wo ba beta me me ni wo ni me nyaye mama so ba wo mo frɛ so for ma me misale se o ka se wo kwa donko na me ka so be ka se wo ankoko oh ma me dem jitu me nchantro me kwa sorry me kwai ba ma no musa wo se be ma hye won so no onya wo wonya me mpra na akwala more than 15 years me so about 15 years me de ne yede me so abana de me papa nua me so aba no asama o kan tina me kasa me boy me nim ne da ma hunu so da but asama no kan se sie me se gigi na apum na bia ma na ma wa for that year me ma for ma kwani tim na kunu across 15 years me ma for mo na kunu me ma wa asama ye de no wenya kwa na pia me ye hunu sa otam ade de bo otam ye no ka say ofa ade no
hello Okay. The friend Kwame Chum. Wafa Chum. Wafa Chum. Hello. Wafa Chum me mo hawie. My. Wafa Chum me ma wo aha. Where na? Yo. Wafa se ene Maripo Opoku. Aba. Where then? Wafa se ni aba. I'm touching. Yo. Aba ene ni kunu Isa womo awari mu Nsem kakra ebeto wani papa wobetumi aka kakra wonim form awari mu akire yen. Ayo. Mami so what is that? Question me what for so. Na wale someone mintimi. So be mami apa be bi na for so. Ogun ho won ti ase. Wani wo mamu ni. Akoma FM. Ya ti se. Be mami eyi isano. Ni ma bi ni bi ji achi. Ni be ka bia chere be mami eyi isano. Ni di achi. Na asem ya mi bi sano. Okupie insha FM. Isano ni mbali ya ji so omo ya le mo fa si bi o bi ami mo wedding at that time. Enti yo ko ba ya ni so yo kan no nka ya no mu yo me papa to ashe Isano so papa na ni so eni ni so ho yo nko ta kan ti bi eni 7.9 ni na be tere. Enti o mu ji yo so mu anware no na me be tie be fa ensa e di o mu kawa e ko ma wo mu. Na dia ma se ma yetinche no ni tunre kwasi fo biala na yi oni domo di nachi o so wonai sha obe me yechi di but da mi ti so ase na so fo ase o mu kan wo mo de na Isano ko ja to a eni mu ko nti mo mfa ho yes ni ni se nya dia be ma wo eni ya ma no ya be pin so am ma wale. Akoma FM 87.9 Papa kasa yetie o. Ena ma ni ja etie di se nya dia awali we si di eni mo. Yes, se bi so nyango bo mo nyam kakra. Eni aju kakra. Eti se ni me bi o nam di ni hwa no emu a ni twi ni firi. Ya ni akore kasa ya eni ama jan ko ti a. Ni isa ko ya sa ko ja to akọ ka chi obe wale no. Ni wa san eni ko ni so fi bi ti ni we da bi se atun so ja sai. Ni o so o be shi ala le no so ma o mo ba mi ni. O mo fe se awale no. O ki o be twa. Eni mo pa se tri ni o ka ti mi se se o mo sa akoso bo na se maame. Ye kan so mo ti a ye o ka bia no. Yes. Eni ri sa akoka bo. Eni o ni ma ko ya asabe banjo ma da ci asiyo no so wata ni ko tana na ma ni ni na sa kan ya hu ni so ba na ci ta ni sa pa mi se o mpe no e di we ba ya no o ba mo ma ni mame no ta mo ni na grosa ni ye ba ma ni ya yo na ni bi o so hu ni yo ba ma no ya nka se bo ka ka te yi no ya ni abranche atena ko ya se adko supa etwa bloso aya ma wo mo siki ba 87.9 Kumasi ya wo no etim eni ni ma but wo ya ma ba mai e ba no wa family se ni no ma ni so di etire o je bi se ma Nsem ni so se ena aba me sa aba no na se ma me men pe de dia because min adekura ba ma me dia yo ena min sika kura wo ni ba ma no enti yo ya samoa. Okay, enti wafa mami mi sasa empre dodo sen ana wo si Isa apamu wafa si amana ba na wode chewo pa ba na mo se ya so mama na ko na so anyi empre dodo sen 87.9 so we kan ko America sem preman. Okay, na mami mi sasa ebra bema Isa kopa na chom prince ano so no a wo ma ne de obo mamane ba ma pese mu bedi na chie Any say first one
ne di akire ɛna ne yɛ kan ɔmo ka bɛyɛ no ɛna maa ne saa sɔre ɔmo so ɛna ɛte kɔ daeɛ ɛna ɔmo saa akɔpɔ bɛyɛ de second one ɛna ne tu ne bɛyi fo sɛ ne mu nti a wodi saa bɛrima wɔ yɛ akyi Akoma FM 87.9 ɛsɛ mmienu no ɛna ɛno nso ɛkɔka ne fia asɔre ɔmo asɔre hɔ ɛna nti aseɛ yɛ adwuma na bɛrima no ɛka sɔfo ɔmo sɔfo no kaa eti sɛ sɛ yɛbɛn a mmienu na ɔne na keteaa na wabɛtwe akwaraa no wuram. Okay, na sɛ ɔmo pamo no no ɔmo de ne ba na mo tena ase aka akɔ adubɛn ɛna bɛrima yi de bɔ wɔwɔ faase aba sɛ wɔyɛ nti ɔpamo no ɛma ne ba fie. Mepa kyɛ ɔbla bi. Ɛyɛ kɔ adubɛn na isa ɛde bɔ wɔwɔ faase yi ana kɔ adubɛn na wɔ faase nso de bɔ isa. Maame deɛ ɔmo asɛm no na mɛka sɛ menim sɛ ɔmo ɛyɛ bi ɔmo honam biribi sunsun mu sɛ bɛyɛ asɛm a ɔmo de bɛba no nyinaa kɔ yie sɛ ɔmo sɛ mmaa no sɛ ɔmo maame te aseɛ no ɔmo maame no kaa sɛ ma wɔ nwale aba eti sɛ maame no awu ne sɛ yisa no sɛ ɔbɛwale aba deɛ a ɛna ɔmo mpere na mpere kyena eti yisa no nkasa deɛ mo no sɛ wɔpɛ ne yere ɛna ne yere no nso ɛpɛ no ne mmaa no mu mmienu bi no yɛ ka ne ho no ɛyɛ na ɛbɛ biara no ɔmo kɔ kreti saa confusion no ɛba yɛde de ba pɛ na ɔno nsa no so di akyire saa na asɛm no so yɛ. Maame mi sa de atwa to afa na me nto aso wɔ mi studio sa say ɛbra isa pamo aba mmerɛ bi wɔ faase ma ne bɛtena wo fie hɔ no isa frɛ wa na dwubi ka kyerɛ wo sɛ enka wɔ ba bɛhwɛ ne ma na ɔba yɛ no wɔ faase a no wonya na wadeɛ ba no ɔmo ntɛm atete kakra no akɔfa bɛrima foforɔ abɛhyɛ dɛm hɔ. Ɛmaa no deɛ tie ni sɛ busa isa naa so ɔbɛka no kora akyerɛ no a ɛnyɛ the first time no wɔpamo no Akoma FM 87.9 saa asɛm na ɛyɛ a ne wɔkɔfa yɛ no aba wɔba wo sɛ wɔmpɛ no ne sɛ wokɔ ne fie no sɛ wokɔto no sɛ wɔbɛrima wɔ hɔ a wɔde bɛkɔ adi. Dabi mepɛ sɛ woyi ano ma me because mepɛ sɛ me ho sɛ wɔfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ akɔfa bɛrima. Mama ka no hɔ nkyerɛ ɛna mekyerɛ no sɛ saa asɛm no a wɔno de bɔ ne ho safohene no na saa berɛ no wɔse wɔmpɛ ɔbaa no ama wapam no sɛdeɛ ɛnɛ wɔ sɛ ayɛ a eti saa asɛm no ɛsii ne katorɔ na nyini kakra na mmom saa berɛ no ne wɔpam no sɛ wɔmpɛ no na akɔpam wɔpaa no sɛ wɔmpɛ no na sɛ wɔkɔfa mpena a maame ne nyinaa yɛmfa baa bɛyɛ adwuma wɔpam no sɛ wɔmpɛ no anaasɛ na wɔde mode nsa kɔ ma wadeɛ no agu na wadeɛ no agu na mepakye wo na wowɔ faase aba ɛne wo ɛne abusuafoɔ bi afa nsa bible ɛne shinap ɛde akɔgya yɛ awadeɛ no ayɛ dɛn na wɔkɔgyae awadeɛ no bere a ne wɔbɔ no kwadu sɛ wɔfa bɛrima wɔ n'akyie no na awadeɛ no agu asante amammerɛ mu ɛno no ɛna meka sɛ ɛno yɛ kɔpie wɔ ayi fm station nhyira dabi papa tie me question no wɔfa tie me question no ɛyie me se na wɔka sɛ wɔpam no isa pam aba sɛ wɔnwa ne biem na sɛ wɔkɔfa mpena a ɛyɛ n'asɛm bɛn but yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ wɔpɛni enti asante amammerɛ deɛ sɛ ɔbaa no de nsa ringi ne ho nneɛma kɔma bɛrima na kyɛ sɛ awadeɛ nagu otumi kɔbɔ no na mo de saa nneɛma wei nyinaa kɔma aberanteɛ yi anaa ɛno na metie no sɛ ɛyɛ ɛho no asiiɛ no ɛna ɛbɛpie sɛdeɛ ɛwɔ mo keka yɛ ɛkɔpie nhyira nti nhyira pie no mu na kyɛ sɛ asɛm no asi dada o ne mfa nsa bi ankɔma a wɔwɔ mu okay ɛna okay ɛnoa ɔfa ɛnoa nana mepɛ
You say be uncle man. Mate. But now off and on. If you turn now, turn now you the page that FM. And woman the time said you can me as I said, you find son for ya. No, I am aware that you. And I may say, Nsem should be because I'm Nsem. If you woman you don't uncle, now I'm not going to now about one minute. And that was for Mammy Missa, the chat to okra when they hear me pa. A young one, a mode and sano, ring, you know, and the Kawano koye. And answer a Issa wafa. And yet, Isabus, your phone, a casa bofa woman, Samra one. 87.9. A there is an additional for 80 man here. It is that FM. Okay. Okay. That person me woman a demand ye. That's okay. Woman a demand someone for woman son or more. Okay. What family does papa Hayana? Hear me you need see. Abawafa and Yanino Equadi Comono war penny to once what here no asem kakra. But Mame Emre Kumaso and son my baby bisa isa say. Na but aba no your ba wo no aduane ma chama na mote awade na se no aduane no no abi ma di chama na yetene de ya no aduane no de osimi sika semunye nti etoda onwa eda mi sika be du no no aduane Jesus Christ me satam ya usika sha osimi sika sha sa na wuyi to ho satam de na de sha na wuyi say 30 cedis no no so of timi fa no aduane so timi fa no aduane enfie dudu wo say ni oh me if I Saturday 2000 enfie dudu wo say ni enfie ne dia me ka say me enfie me sa na nan ni na wuyi 30 cities ya wo say so aduane enfie num Saturday e wal nemu ho na enfie be num aduane and ya the 30 cities wo aduane nti say ana da wo be yi kese o be no aduane ama no na wuyi say na just me shada man ske bia me man 100 bi say dikodi dwa e wo jusu kwesi ade dwa man dia ene obanu aduane and obanu aduane ama me ba obaya aduane be mprenu bi no no da ena ne dia asase ne dia no ne me da ba okoba second way no no ena wo started sanu man teno kwa me decide say sam me masem no ye ndie mintimi e ma no ho biem okay nti okay na me pese me hu se na we ye bibia wo fie kama na member baby saw say Oba one opeme masem ni member din komo wodu sika to one watwem edie na muhu no wa muhu abrempo a abusuafo din saba ring ya ba ne agya ya wade kunkuro we kunkunan na wakɔhyɛ nkran be 3 years as 2 years da ye be na moso ye nyame ka che mo sa ababa ya sesa every say su ni nyina ho a Mame, hono na na me kase. Ehon de meba. Akoma sister. Aba enanu ayeni ne di nkomo. Wo say Mako bisa se wukunu na wo problem power ne ho. Wo say da bi problem ni nyina ye wo Akoma Vic. Akoma de di nkane a mebisa wo anu oden. Ba mebisa. Ba chomate. Wo betumi aware Isa. Mintimi wane da biara da. Why na be wa no? Obi o wa bonte na be wa no. Busuani bia ntimi nwale no. Ana wo ware ne honhom mu. Be ba cho mintimi wane honhom. Ujide. Mpa cho mi gidi. Enti adan na se wo ntimi nware no na bonte su ni na be ware no a. Na wanya ne de he kakai. Wo fa se wonim se Isa pe. Ne wo fa se 87.9 so woni wonua baako na masori agina wade ne so aden yo sister da wase se wato obu abusam sa me da tiefo mu tie mi nyina me mame me papa me busua obi a me do obi a se mame kasa mate me pa o chaw mintimi nwale me nua ne da biara da na me fa ne se me manhya da ntena chi krom honom sa na meteme maame ba ko nchen wo boase entimi wo mamu mienu na me ba me maame akasankasa wo me ho chi krom ti me ba ye no na me nwan ani ge yi twempena ena me maame sole a o se wo mpene e ma me nwan ne ababa wai en aba en twempena
enti aba kra ba ye ho e maame me maame e pam waba twuaba na mse oba aberewa obe sa be prams na maame ada bi na mse no ama e de poti penti e na wo se wo mpene ma isa nwale eni ababa we entwe empana e na me maame be ka chem se menti kurom ha na meti kro ababa we na no ya baba yi mu ade enti no sa baba we nku ade wo mpene mo ne ntwempena sata na me maame asem enya ma asem ti me maame ni akora yi hurusu saa o hurusu ma anadwo bi obehye minua yi dem e ma maame sole anadwo be bo opunum e ma maame pamo abaaye yi e me ekofre no wo fa akosi manu se wo me frɛ ni wo fa ase no nko no abehye minua ne dem maame so se wo mpene me anam kofre no wo fa akosi manu anya wawu na me betwa torato nso enti adima na maame de efiri mu ti maame funu atese ne agya asam de na asam ko ana wo motete wo no ma enti da ku bi yo ho no ma na oni boy bi a friend ko nsia and odi hene wo smoswa ana abai e maame ne ba se minu ayi sane ne nyam ana me maame ba ko ofi ono mo se bo no so ne ne afira na maame se samodi abeto animu se ne ba no ene ne nyam awate nti oba obebusa ne ba ampa o ba ebusa no se no kro ne nanyam ene yedi mu aye komo mo se minua ne se no kro ne nanyam na agya o mo de etete ho to am tete wo tete nyame ya adom ene wo wo ye nti wo wo ye nim no agya o mo tete wo mienu de te nyame no wo mo de te o mo tete wo no ma na e ba se minua ne se wo pese okoye oba no ho ade ti me ana mi di minua nim ye ko me papa ho chei ene ye ko ka cha ne se isa se opese o wale aba ana baba se so I ready dia on de nsi ho kwan ampa me na me di animu ne niam okototo me na me di akire ni ko kuma sema na kototo ne niam o mu sika o mu de wale anso me na ko bo obosia 5 million ede ma wo mu na me ntano da krokrada ene jedidi mu ana nyame ya adom na o mu wale ya wale me na me di mu tintiman asema me ka chikromfo nyina anim ana je omo de wale ti omo walu ye no omo ti omo fie wo firi ba bia memete e ko ba bia omo te ne boro kwansini ba ako aja me de omo ti omo ba omo ti won ma me sole amete ase yisani aba ntokwa aba ni yisantokwa wale ntokwa de me de mfa me ho enye masem da bia wo bete eso omo ku da bia bete omo so omo ku ti da ku bi me won ma na boy bia friend oboyi ma friend sister Vic blana said ya be sidi ni se wo yi se ni asempem ma hwe yisa ebeto abatwede obono nso a ene oba be ma mo oba ampa midimlikam koi mekwa mekoto wa ba we ani ni nua ba na obo onidi no ni nua na obo onidi no enti midu wa pa na me de mamusa ntokwa ase ana msi yisa be sene me yanko enti bona ni nua oba ya na osawan ne ba beka se wa ba pa bema fo tantan we kana no oni hobi na woni ho na woni ho kana na o ka manka bi na mjo se me mutima ntwanto mi so mo ka so na woni ho e dey nti o be just na wo ho mi so na se ya no kro ni ntia wo e hwana oyo ba ya ne ka se wo abakra efie we mu akokwale we efie yisa oba bema fo ba tantan we akwa e hwana aba no so se me kra manu musam kwale ayale fo fie ni frafo fie ayale fo fie ni frafo fie wo yisa wo maame ko ewu kra no de ni fra na ko ye asama do sable o kuta poma ni nua no akos ma oba ya no edi kan ka se wo aba pa wo pe fie bi ma wale na fie we yisa we ye bema e o se ukoko wale no eti waka sa na mitwa manim de na masoso minu anim ena aba no so ba ka se me kra manum se me ko wale se fi ayale fo fie ni fra fo fie wo yisa maame ebe wu kra no oni ani wodi ani fra na kwa asamado sable kra no ya soso ne pome mo asamado eti wanam da manam se aba enti asemu ya waka no wo kan wie no asaba wale yisa na eno se se yisa no se di gold ya nani gold kura gu no o pen biem enam se mo wa ya de asema waka no wa wie ka na jam twi mi nua na me de pa ye ba fie asem ni si ba fo nim anam de mi nua ne ba fie ti ye ba fie mama na anko bia da wo che pa na se asem ni si wanim nanim enye wo bi ba bia ni wi ase obeba mama ne me omu ni se me ba cho me to no wo be ka asem kire mi se wo mi se me de mi kobusa me busa ni ba ko nti wo mu nyina yo ma be se
Same kra obi ka me wasama. Se nye wo wuo pa na o mo nka nkyere me da che so ka che me a me kwa kobusa. Ena ejam di minu ye ba afie. Enti ye ba afie na echebe 899 na nsokwadwo ye do edie. Wo Akoma ado, oba no so Akoma ado. Enti ye den kona mo nkoda. Ko ena me ja minu ane kwan kakra, ena me san ko na ade asam suru na me san ye. Eti mo anu ma na minu ane frem the sister. Me ko ye no, to kwan asan ba. Ena me san na ti a, bla beda kokua da edem ho. Ena o sister me kra ade achi e kono nwudwa. Enti na me koda kumase na me se ne ko ba bi na odu anu afre me. Ena eja ode koye oduye na ofre me timi de ade achi no mante entokwa biem mante asembia biem me so man kobusa obia asembia na eja omode titi ma entimi da ho ena me nuane sa frem the sister ena me say me fledwuma ba e mabeda enso aba eni dem ho ena me say aba ni dem ho no me say eni bia na mo ntokwa na ono so de abufo akoda ne mamu nti eni blana ye nkwohwe ne mamu so da ho a ena minu asi o na minu e baaye ti minu e baaye na me ne ko me ena me bo opunu nim ti mi bo am sister kwe so am se me veknam se na aba we no se aba ne na fofo mo ene ne nkrofo ko adonko program ena me so yisa se enya hu ba bi a wo koi de bla besen me nkonkoda me firu na mko bo bla bi wo o mo fie nchon se bla me pa cho tie hwede ta ma abo ya na ju we aba ye bebu se na ma me se okọ adonko okwa adonko program no ana bla ne se eyamu de mu nkonkoda ana me de madam ye de so ye ko ye na mkoja me nua kwan na okoda e na me de me ba me fie eti me ba me fie no me ma sante wo ma sem biom me de se eba na o de beka chem wie na me wie no ana ma nko o ma sem mu biom eti me ti wono ma me tim ba bi ababa yi eni ohun mi atem de wadim bi papa me so ma di wadi obi ama wo so wadi ayi wadi matem what me ka dem say Vicky AC aye no me na me ka baba wa we me na me ka tira o de kosia ba me so me de snap bai Vicky kosia ba na de snap what am say ba so ma ono aka sam ko ma fa me so bo me dada da ya botre ehun ya me say me so body no kosia fro so snap do ma me dem snap ho me did you what am say ma fa fro so entima ababa wa yi odi matem me da me nka say ma ani ni bi odi matem so me didi ni bi ene do wo mote animu ho menua be man ima no se wo manimu so ne fatwa mu se wuduru okra na afran kwala ya ababa yi de na oni nua ma de ntina mo afran kwala no menua ma mimi system di na chima afran kwala kwa ma ababa wa ni nua enya asam koto ma afo no asa atwa no be pa mi sister ma ne chewo ababa wo se atwa no be pa mi sister mebo wo to me ka sasabia son sabia nyado ayarefo fie nifrafo fie wo ma me de nifra na kwa asama do mu ja no ma ne tina wade na se wa me ba cho tie me kakra madam wo de same pa cho me kasaba enti sansam ni nyina sie na wale ni nyanwi but no mo mema ni mienu ntokwa wo mo ntame de me oban na me kasa na no ti no mo mienu ntokwa wo mo ntame rim saa ena eja ye de etete honom anti ye de etete honom ye de etete honom ye etete honom na no ana mi wo ho ana na chi krom hene mpacho mi bodi ka asam kakra mi sira asam ne da wanim dada ti mi wo ho ana mi wo fa ba kwe friend da aboache ana o se nana efrew na mi da aboache mpacho me ba ana m ko asama me kaninu akodwo ho na m ko enti mi ko ana nana ni bisam sa baba wa ba edi gwa to bi ablen se wai wali mi nua na ni nua bedidi me ma me atemti me se me mpna wale no so na m so nana me nua nyam na me wale no na emom no ma me nkyira asem num kakra ma nkyira asem num ansi na nana ne se eye sore ne ko na me sore na m ko ye enti emu na ne wo fa mu di dwa atoa e baaye to am di dwa atoa baaye no na me ka chom sa asam no ma didi buragu mi so no enya me nkoame isa o ye me nua na ne maame no enua mo ankasa yisa ne maame no yod ne gya nipa ne maame nua de odi na de omo nyina ho enti maame no pene so se obema ne bana wa na mimi ntimi nkase me mamba no wa eno omo be na maame ne se omo ba nifra no dwato ade awaje atum na wale ne momu de o ma no wa na omo ye wo omo no na omo ni nfra na nifra na asase so eno mo benya enti saaba ene yisa wo mienu a ebia osabeto aso a ode yale na asebo mo osabeto aso ebia na nkwala ne zo akonya yale ni minti awale ne de omo mpene ande ja satana wale ni mu ene yetete ho omo mienu ene wo omo okun ntokwa ne adade me de mfa me ho wuti wo fie
me de sa tam en fa no na abati fie sa tam no sa tam na o kan ni fra ne de na on tu isa fie ho 7.9 Kumasi. madam tam o kan ani fra no no ni isa nyina na na tie no on tu fie ho na on tu adama wo ko dwato ani nyina no on tu fie no ni isa na tie no ni isa te isa dem ho enti adon ko isa tam wo ko dwato ani nyina no na tie adon ko pro me ba cho adon ko program na chi no me ba vek me bi sa se na ware no agu ansa na o start dwato na kasa ne de na ware no agu na che se obi atire fie de ware no agu obi atire enti enum no ene ye ho anom de lete ba se omo frɛ fon so sɛ ehia me ni mi 87.9 Kumasi. Station I want the waka ono so aka kire mu ba bia na me pese me hu kodu ne se ekuma ni ese wajeje nti wontokwa na edi nkane a woni ababa eyiko ye bra na wone wunua isawade eye se wokoka se oka mi maame ani frafo ayalefo afefo na me ne nko da wo na me ni na tam entokwa edi kan a me ne no ekon ye mama entokwa edi kan a me ne no ekon ye sister ne ho ya ma papa sister no ne ho ya me wa papa en ntokwa me ne ku mama ntokwa mama kasam na ma sorry na na me so me mama so ma because sister we mu ni so me mama so ma mama ani fra no sha se kan dem because na me ne nko na bo na me ni na sam na me bo na me ni na tama na awale no kura ma aware no kura no na o ka chem say ne mama be wuo no ne mama say on prime minister awale odi ani mo be wale kwa na me wanwa omudi ani be ya wade na me wanwa bisan say on fa na ni ko bisan say onu na ni ko krom mo na ni ko to ni no sra na me nya free onu me koy na bo mo bo san 5 bo say de minimum o she busan minimum bo say de minimum o she ma ya worry ye mama ya worry ye bisa be man say ni ready skakura me ne kan ya na bisa no mini mi rather mo pamo me bla enkasa asam no media mo planning na ku nu na wade wa ma isa wade madam enye mi na mku awale na si mama awale no sa wo fa se empresa wo fa se awale no ma efiru na asese ni fie ka me mo kom ko chebe o yi mi no ku ye no fa kan me ye tuka e wo fa ho e wo ti kurom minimi nu atuka akọ no fa wo ti kurom se eniama a o ye no no fa nkoto papa ni se wa bre awale no wa bre wade no se da bia na wo nu ya pam na ma na ba no wa side na o ma wale na wa pam no ma ne ko eni ade me o ma wale na mi nkomu bebre sa me de odi mi ma mi atem no odi mi ma mi atem na me so me start na me so odi na atem no o manya problem nkakra ma na ba bedru sam pempen so no se me de me ba cho ma enu mo ha we di nkan no no ko ni atem ma me pa cho na me meti bia no ne se wo mo okun meti bia so mo kwa wale nko bisa me nko ma nko mu pacho meti na ba mu kaka na wo se de bia na wo twam wo ma me pacho bisa ne se tamo onua ne be ka kire ne se me pese me bisa ne se tamo onua ne be bo na ma ne se ono ne ba ko wo ma mimi fa nya adwane ma no sato obejira ifa ne di matam obedi matam ofie ma me fra me bisa me se e die na ekoso me ka kire ma me se bibia nkoso ye mama me said yakoso so me kan kire koso viga be gina mu fie ni mo di atam sabre no na unua no nko kan kire enkodi wo mabusuafo sata no nya ni abusuafo na atam ye sata no nya ni abusuafo na atam me ba me bisu asam me bisu asam me starting and tokwa no aye me mame abu didi enu starting me ba payi ni so me ba payi ni so me ni na ko ano no me papa yin so ma ma me start ye bisa ne papa yin ko sport ka chom papa yin se akora ne nya ne papa ni sa na ko ni so aba wo ya ba ma papa what dey fear saying oh me wo aduasane enfia aduasane 35 years ya wo ko enti wo ya ba ma wo gina wo na so se ba ma bibia ko bo sister amane ade me bisa wo say aba complain ama wo da say bia wo sister vek edidi na tema na won fa buo ma no before kran sana sa edidi atema me support wo na me fo asosan sa yade de ye fansere ne ye wokana ma bia fra no osrefo nim na wiye enti e hon de ye wanya de
aba nka kire wo say wo sister ene ne ko before wo mo be ka sa asem no mame asatama abebeye sa company no e dia mame no ne ya ware man tokwa no san tokwa no wo start ye no entokwa be no start o de san tokwa start me masem tokwa no ene sa ne o mani nyina bam timi sister ene ma be ne bam wo sister say mo ware ye nyina no wanya ba kaseti ada wan sori entia ma wade ne dan to wo ye me na me dwa ne ba me ko tu ni fu da bia wo mo tie e ba betena me bla wo tu wo baby o tie na baby yete no na ye ne papa no efie na se me o ka se ni sa boy ni ba ka chem say me sister no mo be ye fie ni ye me bla dem o yo trofo o ma me me bla dem wosim kwata ne bla dem mu a wo foforo me ne boy ne kwata ne bla dem dana we kwata yin no onyale me bada onyale me bada bisa sister ne bla dem ne kwa be so ne di firi honom me kuri ko fa sekan ne wa fa se ko fa sekan ira no enu no de pamu ye free fia enimu a fa problem dia ba de me pese me hu ne efiri ho ne say abanka anka kire wo isa say wo sister tete no even before ni nua ba ne be kai ni frafo fie ma me asase me kai asase no die ono kra na bosia o kan so na ko pe bosia man bia so on support aware na ko ko ye mi bisa wo na say time aba start abusia fo na tem so fa me ko ti asem ko be wan me ko ware no obia na obia amfa ho weda mo ko bo bosia ware mo ko bosia ware obia amfa ho nti abra o start say odi abusia na tem na ma abusia ni nyina so enti u jina wo nan so isa ani asori awoko asofo wudi wo mo achi akase entokwa edi nkane ani de atwato a wo sister ani abenya ye no ka se eni fa fie hu start a me hu ye no eno no aba bisa ma mpacho isa me person bisa wo say wo sister friend me phone so ebo me dua no man kan kire wo eno no de time of man kan kire wo nanu ye enanu wa ya enanu wa ya me pa cho ya sofu na me bre ka cho na sofu bisa no o se mi o kan no kure wo ebo ni dua no ma me pa cho kan friend phone so bo ni dua no o bo mi dua bo ni dua mi bo dua big mi bo wo dua mi bo dua so sai wo bo mi dua so sai awale no kure wo ma aka no kure o so na aka no kure no wa guo mimbo na de no tim jo dia na be mi wale ana ala no kwale be ma o enti satam na aduabo ne baaye no no waka kire sesebe eni no aka dada me ne nto kwan sha se nyina ye ma me ne nto kwan sha se nyina me ma me no ene sebe me ma me na ni fry ampa de odi mi ma me ade na ni afra do aposo o te fie yo enti me sai ni fra no ntina me ne no kure problem aba Akoma wodo wunuya ayere na wodo wunuya na wo pese o ma wade ekoyie na omutimi nya asomdwe hwe omo ema emu omo nyini ye no ekwan be so na afa so sa wo be settle wo mu differences no na ometimi yatena me ba chawo tama no omo kokun omo ntokwa se awale ntokwa na we kuta we kunya man hom me dia man nwram bi na de wo ba mu no dia me ba mu no ya me be fa me nua ne se oboyi maka nya me sema me fa na bia obebo ababa na me na akoye police station sam no enti sa me kwa na kasa atem didie no ama mu dia kamini maseme bia me so me nua no ma ba so atem didie me be ma me fa ma che wo didi mi ma me ni fie fone ade atem no enti ohina wo ma ya sase da ohina no pero number onu nyina wo ko na kansem bia me nya abufuo ni bi ye da sin na ko kansem ni na si ye me nya abufuo ni na che se bra na nkrofo ka che wo sento kwasi wo mo ntam to kwasi ho de na me ni mu na ama wo aba ho timuka na me ni ho abufuo ni ho timuka wo de wo bi pa me ni ho abufuo ni ho timuka wo ya sa na doctor Daiwood and then me ba be ada dro e wo ha sei wo ka ho bi tie ni ye bra abade ni gya yakra na aba konkran no na wonim kosa e ko ne so sa konsa bra eni wo ba me metra wote me ba cho me nim asem enti wo mo beta ni na wonim me nim mu e cha friend no na wonim me dia me ba cho me ntimi nyina anka se sister ne friend no ana wa me nim mu de ohu ya ne so mo science no ya ne so mo te wo doctor bremba me ba cho e cha wo fie ha e ho ne ya duro no se problems we nyina e cha no mo nsa me nim e betumi aba sa ye no kre aba
sorry ebetumi abasa no kra betumi abasa nya no kra na wo bo echa aba kwa adui me pa che wo bra mo so mu ja ye no aba ba ye no na edane a wone wo dan wo no wasesa ne niema kogu dan foforo bi mo ya wone ba sha dem ho enya no kreda na me sesa no ma kogu dan foforo okay na ne niema gum but na wone wo ba foforo na ho ba foforo bi ani dan ni wo ne wo dan fo kwotwe bankuta ane bankudade no aba meto se woni wo ba foforo bi dadam ho na aba meto sem na oba foforo bi na kofa wo ba de oba no ye tam awale ni guwie ye no na kofa wo ba de satam no ye da bi man kofa oba tam awale guwie separation ne ba na on fansa ne ma ye no chopa on no fa e de chopa ba no be tie me question ni me say tama won fa ensa makọ 87.9 tama no makọ hene na o makọ station ho no da bi me ba tama no makọ station no wo de nsa no e ba ye no no mo de nsa ne ko no mo de nsa ne niam ne nyina ba no o mo de nsa ne ko nsa ne bible ne ring nyina no mo de aba obo abakọ adu say wo mo separate ye na nsa ne nyanko ye no wakofa be ma na me bisa ne say wo mo separate ye na nsa ne nyanko ye no wan kofa ba wan kofa ba okay etiefo ye baba behwe say oye badwamanfo onye ne niema ye ne de ba de adan na awade na guo 3 years time na mo say kofa ne ba ye e cha wa ha ye be bisa ne sanye bia wo frɛ aba ana wan frɛ no ye nwie yo me say ba na ni abre doctor me mo ha wi doc na pom ti say doctor ba chokosia we asam na so papa me kwa me da me refi ka asam me doctor da ka say ya tete ha man ni e de fa hu sesia ya kle bibia abachi ya chekwa da bono no no kwasem doctor fa ye rem Daiwood Eba Hospital yan ye de Daiwood 360 capsules Daiwood ointment and afa Daiwood herbal mixture seshini ne dro yo menu aba me da Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi and Daiwood Eba mixture there and ne a me ne o kase metimi aka say Daiwood herbal industry ye di nkunim en kunima ye di ni say se oye aduro na aduro na waye no enipa oha eyiso aduro no na emu aduokron enkron edi ho adanse a ka hu se wadi nkunim sesi ya no metimi aka se Daiwood ointment Daiwood 360 capsules obi a wayiso aduro no bibia efra eye adansedie na wonu di na enchari Akoma FM 87.9 Kumasi ko hu se Africa ye hawo kesi ya yiwo mu eye 3D malaria no e wo se yetimi tu ase enso wo ba bibremu ha malaria nru edoso pa o papa na minu abade nti na malaria no still kwa na ekoso doctor because ye nyanya malaria duro no ankasa enti enne 2023 die nyankopon ayadom yenya Daiwood herbal mixture enti eye botae de si ye no so yes adro we ni say Africa as a continent here e wo say yetimi de spread the adro we ko ba bia because ye hu say malaria parasite no aye resistance to most of the malaria 87.9 Kumasi no obinya malaria ho na malaria bi adro bi a onom okotonto ano edu this one num ni na awie ansa na ohun se ne ho ye kakra eno kra kakra okọ hospital so okọ check o maka se yare no aba fom kakra but Daiwood herbal mixture when cause amenya obi obefra me bia o say doctor eduro na me koto ye no manum 2.5 but me ho atome me bisa o say menum na ase entu ana num ni nyina nti se eduro ye se ya ede an biu obi anya malaria enam so ma edu anwumre se ya na ne honam nyina ye ne grow wo hu se ne tia start se pai no Akoma FM 87.9 Kumasi eduane enye ne de sa nipa no e wo saate bia enu a ope se obi odi achinje pa onni kan enko lab bia eben no ene wo ko pharmacy kra o so pay malaria test o me yamo na a show say positive che say malaria mo no omu wo ni modya mu dodo onkoto Daiwood herbal mixture no ono matre mienu anopa mienu awia mienu anwumra empani ka asem bi se eduro bejewa atrema na de be ne se owie
3 days on sign call lab ho a okọ ye ni bi o say osan behwe say malaria mo no ekọ ana se enko ya o mbeka kire ne say sensi ade malaria mo ni every ni mojem Dawood Herbal Mixture nesan say ahaban a ye de ye aduro no Africa ha nyina Ghana ene bi wo na Ghana ye ba bi ase sahwi asase so ene ya to din say sahwi ni aduro no nti ubi utie me wa wo hwe me se wo hwe onua TV se wo hwe Rabi 1 TV o se Chrome TV aduro no eye Dawood Herbal Mixture obi anya malaria o hwa na ye ne so mfe ofia na emoja e wo fie nim obi wo asabe obekọ agyanan so no na emoja wom odwin se ekoko malaria kwa chira ni yesa malaria ne ye nipa na o soso ano a wan hye dam pe hu aduro no ene de akọwie no se onama na nani so ye ne tum ohwa na nani kosua ni nyina start se eye yellow na fe ne na ase start ye hoya malaria timi obi kura ma na fudoa na se wo sa atibie no ma me se di kan call lab na kwa test no obuka kire se malaria aduro no ye ba akopẹ Dawood Herbal Mixture ozo sefini no aduro no na answer na me numbers ni 0244 88 64 0244 88 64 37 esa wo screen na say and a Vodafone is 020 168 1717 you know baby ni edof bi wo United States of America or New York a friend na Okran or some cancer say uchia opa imagine so pa na Dawood ointment ne Dawood 360 capsules and ne aye ke say so obi wo sisi yade papa na ne sisi no achia wodi ha na ne body be ho sisi no ye kwato ade wo mfitwa se ma me na sisi achia 87.9 Kumasi papa na wache ne refi ye refi edin no amada ne yade ene yade ato di ho say na obeka wakoma ato yem enne day na wasore akoto Dawood ointment no what Dawood 360 capsules ni mi enu na nanti bom nti ha na mo se twi na memene nti wo mene 360 capsules na now the Dawood ointment na twi wo obi a oni matwi a wo de adro no bo asawa na wo de atwi a wo bra wo kwa akoda no e no mo ka se pia monko 3 days wo be se wo sisi na achia no na I started say etne Akoma FM 87.9 Kumasi maami bi kwa afuom na no ewo nkokọ side o se oye adwuma wie a obe manimu so abafie no ontime ntere ne mu waka disisi no akon a tese ontime ntere ne mu waka from enti otwa edua poma e na oye ne kakra na ode ba fie na oba fie no e na nikunu se maami fa nko hospital no se hwe e na me hwe ma ko program no aduro bi o mfrɛ ne Dawood ointment ne capsules no monko nkokọ Azek Pharmacy na munkoto bimra na ne ba dimrika koto ba o de moto koto ba ni kru ne de aduro ne twi na yere no sisi achi ma e na onom topaye no Akoma FM 87.9 Kumasi okwafuom e say sisi no atik and senchenia Dawood ointment and o ye aduro na tisi ya de biu on say ye maame nom ne ye papa nom omo hawo kese pa ne omo wom eye kotodwe wo yi sisi ne firi wa kotodwe eye hu papa SSB obi wa ye wo no na sebi onya nanta da bi but ne wanya mfie aduonu mu a o ba abrewa na akokra no ne na start say echia se wo tie ya na wo hwe ye ne awie ya ko ne koto Dawood ointment ne to Dawood 360 capsules on the onfa Dawood ointment ne sra kotodwe ne so na Akoma FM 87.9 Kumasi ni nyina be free ho wonim se obi tia foma na ne nan no awo ne se mpane ase kotodwe no eno na wanhwe yi a mosi for frɛ bibi se grogone che se magic obi be ka kire se mpane ye be yi mpane 2000 wo kotodwe nim yetimi yi aponkyere ni na kotodwe ne so sei aba yade na ba kotodwe nim ni a juice ka kese ba do disi ka ketua bi koto Dawood ointment ne capsules na me kese bo se course no ba bebre tepa kwasi ase sana hene enura no pa be se 5:30 Akoma FM 87.9 Kumasi me na me na dey dance me ko TV so ntima me wie na na san frame back no say
enu anwumre obi ba na ho se obebo ne pono se owu na se dia na ye o na se se be ne to no ne kokobo no aworo ti so ye ne ho hwi ya enye ye otwa na ni a na oni eduro bia na ho no pagya Dawood ointment no te half na ode man say fa ko ye ho ne fa sa wa piano na enko ano patututu na na frame no na nipa na ba ho say na nam frame na oni eduro no ho adanse na eduro we de ohu bi da Dr. Nsem fair number 0244 Akoma FM 87.9 64 37 0244 88 64 37 omo okanshi akra omo ko okanshi dragging ebi wo ho Madina ene ne pepta denta ne botwe ukọ Madina opposite Inkule no Kens Walk Heba edro no ebi wo ho Ashama eye Ekus Pharmacy Ashama Ekus Pharmacy omo watema enko Little George ho committee 5 Little George sanso na tema ho na committee 2 na boache edro no ebi wo ho utie na wo Upper West region wa 87.9 Kumasi tumu ene ne mpatem nyina nandom ko wa Broni Pharmacy Broni Pharmacy anase oga kwata alaji 1000 etufo ne de enko Broni Pharmacy dodo bi a opebia obenya atu okay sanso na wo Upper East regional ukọ Enswear Chemical Enswear ewo Boga eno so dodo bi a opebia obenya ba pharmacy over the counter bi obewrem bi adro ni bi ho but baby a yetu no na mabobo no sunyan monko Green Light anase Mosaic utie na akọ tachima baby eton adro bia adro no ebi wo ho mo amutie obrekum newborn chemical adro no doso ko no 87.9 Kumasi de pharmacy bia ebi wo na baby etu adro ton bia no ura ho a ba doso po ankasa on Tafoni Road PFA Pharmacy PFA adro no opet 1000 cartons crowd be nyano ato the number and the chat to 0244 88 64 37 0244 88 64 37 so me wura ha na me nua ba ho afese ya won wutrinwi no papa me da se Akoma FM 87.9 Kumasi na chese no ano no na yamra en studio sa ye she papa ensam no edoso na so sade etie bia na san ye sore so no na ne wo pesa wotie nyina wate ye ni echa ye maami echa ni kwamo na menua pani na ye mbisa no ensam kakra bia ono so enim ye kwa ne tel say echa memo hawe yeah okay echa ye be kwa no straight yenim sense some de wonim se bia sisi ewo Mary eni isawari mo Akoma Mary 87.9 Kumasi na okọ enkran o fa phone friend no komo be na modi ye yo me chiatifo nyina o maje so dada o de ye nko ye frem akuicha mabo na me dia obecha ne mahotedin okay na mesere kakra na nka mabisa omumienu asem ansa na nka makomanim mesere kakra ka ba ma me kwan ya ho kakra no bisa asem na mentie isa ene aba mienu time a aba ko nkran no na mo di kan atena aye de ese moye ansa na mo di asem ne ba manim ana se okoye na na mfere Akoma FM 87.9 asem de ema baba ye nyina ye asofo no mienu masofo mpinfo no mienu ena ma baba nti time a ebedru me ma me acha nim no de na abadi kan aba me ho esko ansa na me bona mane aba free na ba ho ofin kan aba me ha eko asofo na kama na ba akama na ba eko ena oye so okofa ne nuoma aba ena me ka che ma me acha na oye se so oba de a omo nyina aba frɛ no no matunifo okay to omo frɛ no tu na for ma frɛ no phone so mema okay enti ye ma me acha wayi ne de na no kakra enti ye ko de no so eye kwadu no ode bo wo enti se wo fa phone frɛ no 87.9 Kumasi no ekwan ya wo fa so ne kasa ye no ne pese etie firi wo yo ni tietie mu ane se isa be bo mama ne se aba aba na sese no aba ha aba wa so oba bia obechia me na aba kompre nan oba bia oba me ho one nkwala no kura eba me ho enti aba ba ye no
ɛna bisa sɛ na nkrate sɛ no so nyame adom ɛhɔ yɛ ɛna yɛdi nkɔmmɔ eti hɔ am sɛ ei ɛne sɛ deɛ o gyina so papa na sɛ mene na yɛdi agoro no mene adeɛ eti hɔ na Isa bɛka kyerɛ me sɛ ababa waba ɔne no nyinaa ayɛ ɛyi na m sɛ ɔne no nyinaa ayɛ yi sɛ na ɔsɛ ɔne no nyinaa ayɛ yi ne sɛ ɔsɛ ɔkɔ mu wɔde hyɛ hɔ eti ɔne ne da saa pɛpɛɛpɛ ɛmo akɔ da hɔ bɛmfrɛ nsa si wɔ ho na m sɛ na wo ni na kwa koye ayi hye afa na wo ba ababuma maneɛ sɛ de so so to ma ho awie na mo de anoma no ba be kyerɛ me saa na waka de amate mɛfrɛ aba na me ne na kasa na sɛ ma wade kurade aka ho asɛm a nti aba ho ayɛ akono yi de ɛne safo ade na we no so me kwase ma we dada na se so kɔ nkra ba na ne ho ayɛ fɛ pa oh me so ɔba no na ɔwayɛ kama no kura de ba ko eti na mo di ka kura no ayɛ hye fufu ni umye no mayɛ ansakura na kyerɛ eti Isa ka kyerɛ sɛ na nneɛma gu aba kura nneɛma di bi gu ne dɛm ansa na me be frɛ aba na me de na trase ne matu no fo ama me frɛ ne maame kura ne kasae ɛna maame se ɔno de asɛm no ɔmpɛ sɛ ɔbɛba aba asɛm no na ne ba de ba aba ɔntie futuo ɔm fie hɔ a ɔntie futuo enti nya de asɛm no ɔbɛba mu bi nti sɛ asɛm ba mu a ye frɛ na ɔmma na me ni nua pani me ne ɔde buo ma me sɛ de osi drama nti me ka asɛm a ɔntumi nyia no enti sɛ Isa se ɔne aba bɛtena na aba so agye pen na dia oni asɛm bia wɔ ho aba no ma mete hɔ ensa ne kwa ye kwa wa ɔmɔ gyae kwa ma aba bedi aba waba aba mpere bedi me ba bedi on Isa na te hesa me boa me na me nim Isa na ka kyerɛ me mo frɛ sɔfo ma me so se sɔfo no mo frɛ sɔfo ma me na mo frɛ sɔfo pan sɛ me ka ba eti enum no ansa na aba so ne egi se wɔkɔ na wɔkɔ boaboa ne nneɛma no ansa na obeba waba na adwuma mu kura no oni kan anya yi nti yise oboa ne nema no wie na oye de o se oye ansa na oba na mse ne okɔ na okodura frɛ me okodura ye nyame anim ni dan na de wantimi anfrɛ ade kyen so okodura ntem na ofrɛ me na mse de nyame ase nti so obeba na wa frɛ me eti wansa anfrɛ me biem eti wo mu ara me frɛ me say sister na wo so kwa aba fe de wo mai ana wo se meba na obae na me frɛ aba na wo se obeba di mo ha na aba no ebaaye nti obaaye ni mu no ehɔ no na me frɛ no frɛ ma one ne ma me baaye a ye di tu no fo a ne ma me ka saa asɛm no a ɔkaaye no sɛ aba asɛm de ɔnka bibiem sɛ ye frɛ aba na ye frɛ ɔmunya asɛm na sɛ ye ɔmma ɔka aba no te hai ɔmma da na me sɛ aba me de me pɛ wasɛm pa nkwala ne nti hwɛ sɛ umma me ye bibia sɛ ba wa ba no sɛ wo sɛ sister Vic sorry no no ko a na wale ho oden papa awale ho oden etu sorry a obedi watama fansu agina wanum anu tum ankasa upakura pie na gya na ho ne kɔ na wale na obi ahu sɛ aba na wote first no enye asa aba no nie enti aba no bɔkɔ na so oba mate na Isa so friend tunufo na mse Isa de makasa a kyerɛ no wo hu sɛ tambia mo baba bia no me de obi asi ne kwam wo ba me de usi wo kwam ana ono so ba me de ne siri kwam etinya afa me beka we di a kyerɛ we aka we di a kyerɛ futuo na mu hia na sese ya mo aka mo ho abomu ne de asɛm bia ni hoti kɔ na no Isa mo nkɔtena so bi na mo hwɛ akɔla no na me si yo na gya wo de wo kɔe eti emu a mo hete hɔ kama hɔ a wo ba me hɔ wo ba me hɔ ntina nsan na wo kɔe na wo sa wo ba na wo bi ta me sɛ Isa sika ode man kola no esua nti min kan kyere na onfa bi nka ho na assign ode man kola na esua ana wo se 250 kasare ne yemu no na omo miye no asa akon biem na omo asa akon enti omo kon ye no aba asa ne me kamanum sem bia asa aba menko no se oba Isa de nsam ato no so mesua ma me hu de menye me ho eti me nwale bi na aba wa ba ko wa sa wo sa beko esa kwa nkofo besere ye ne ye kan ho a asem ye kan ya bibia ye kama no nkofo besere ye enti jai na obia de ote ho nye eti tra wa de ho kakra ana wo se da bi wa ka so beko no de wo beko wo ntena abade no ho biem enti wo krapa ko ne ma wie na wo ne ye cha na wo ne na ekọ e cha ekọ nkra tunu nya na ekọ na oh aba enti de kan nyina wa nti na asen ai na okoe nti wo mo na wo sa ba ye ya wo se akwala no yare to de akwala no ba me ho fie na wo se ayi bi agu akwala no ho oh se me kasa so muna wanim eti me twatoro eti
eti what if for no friend na wo won kra ho ma ya bra na wo ma kuma se to no na dia sam to wani mu asa wo ba ansa wo ba na wo mama wo ni isa medai na isa na ka che e chance na waba kwa mame na waba openipa oka asem na nipa osiesie asem no oka asem na san ya se ya time be say na wababa woni na sa e cha na waba san na me cha me na me bona mane me say waba hako mami eti me na person me wo free one say enye wo na wo friend dey di ka ka che on sign bra e wa bra no wo ma ye kora na waba be diko waba be diko na oba tu ne fo na oba ye no asem si ma ka che ne se na nko oba bi no oba bi e wo fie o e ma wo ka che ne se na okoye no na o feel say on fa oba ni ya o ben ka hire me say edan no boy ni say o ma me nwram me bra so me ne so no ka hire me say senka edan ba akopɛ no e na me me ni ba be ko ho na ntinka me koye na nka me ba na ko ba fresh dan ni mu a ka me wura dan ni mu ana eno no ya preben bra eno tam wo chewa wo ba no ana wo sa akobie me omu ni me ba ya omu di sare we di mi a me sa me paka me ne ma free okoye no na me be sha akwa na akwa ne yare 87.9 Kumasi oba cha wan frɛ no ana me say na wadi kan aba ma me ne na kasa asa na wokɔ a me friend so baba ta oba kana ko na o frɛ me oba 3 days time obeba wa ma ansa na chemi so friend say mutie me question ni ya ka on kasa mre enye time a ye besiesie no na friend Debi. na Ismail enye sa kura me kai oba twa kontompo oba hwan me won enye sa ba kokura oba wan frɛ me ye betwa ye ho aba na mom me wo asofo no so this time round asofo no na wo mu ni se 87.9 Kumasi awade no agu amamrem anya bia no wasofo no kwa abusuafo ho ekwo ka cho mo so mo pese wo mo saka bom awade ni bom ana na wo mo de wo tumi so e na de fra baba we ma ne ba fi me ba betwa me ho aba Grow fire dendo. Hey, me do we are say. Like say grow fire dear. Why fine papa. Why fee? Sana also grow fire. Why no me show crying say. Hey, I worry for. Na dey na monya boni agisia. Somewhere secret dey. Aha, grow fire herbal tonic. Ye moja drum nwaso aba. Ebu afoforo yie pa. Ye de yan kasa ye koko e na ahada ye. Ense mu hwam. Emu so da. Enti wo ye obi a wontumi na. Wo da no krokro. Ana wo da ntientia. Wo so wonum ato a wontumi ne di. Aduane pampan fa so na wo fe. Honamre, wo ye adwuma kakra bia na wo nsa ye otititi. Afei, wo ba wontumi mo ne nsa yie. Wonum grow fine moja dro no. Na eboa oni paduane siesie ne yie pa. Grow fine herbal tonic. Eye super. Enti obi a wo pa ne kese motu no. For the tremu e wo Kumasi asakore mampo. Wo sabeka bi go all chemical shops. Ani abi bidro depo bia wo dem. Sawo penchechemu fresa no Messi 0244596532. Ana Akoma FM 87.9 Kumasi so ne be ma hyedem ti me so me kwanya me nkwana me me ne madamfo ba ko ne koy the next stage go me friend so me di adanse ma mo so no de o mu twem no o ho ntino ka se o kwa abaka so no ne friend me se me mranti no ndo ntimi ko ntimi ne madamfo ba ko na me friend no ko gya me ko ye bopun boy me ye ade chi me friend wo fa me friend ma me de to ye so fo ni asima no fan be kan se ne wo fa sna friends na me de sikan ne ma aban so anadwo no no ndu ni me de gina ya ware ye tinesa koye nsem be nti ho na me so bi sa de se na oba no Akoma FM 87.9 Kumasi ka be ma no ti me fredu abanumre e wo ho no ma no frene so oba be jinkura ne sika na so nkura ne sika ne de anopa me bi just to ho no aba be ji ne so pa oba be sika ne de me nti ase me fama timete so bi ka on phone ti se ko se sie no kokko jiska no obo na so na ni pa ko na okasa asem no emra ma jiska ne ma wo na mbe kate ko ntimo ha ko nsi no nua ba ya bi bae oba yo se ne ma me se medidi na tem to omomra me bo me no ma me atendie ne ano ya de nya me anim omo ba ne nipa se ne bae nipa mienu ma ya mienu abaya ba ko ka no eno mbe mo ba ma kakachi ati se wo FM 87.9 Kumasi eno mo to me ho
mebo maame na enya mema wo fie wo se wo momra mebo mema kateche no osoma maame no abai ka kire me se ne maame ne nua bema ne ni ho wa pie na kono na o ma na ba abebum na ne nua bema na pie nti na o mo no mom so o momra na o mo di matema nkasa oba ya obisa yisa no wen na o mo chese woni we ye bema futanten na o kofa no na woni afira na asema aba no be ka se me kroma no me humpu se me kofa no na teni die na asem ko to maame se me maame ebewu na ni afira me maame ya letimi Akoma FM 87.9 Kumasi ebusuan ko de manum hu se me be wale mu aba kan hu bi oni ni nua no na edi atem maame oni ni nua no me na edi atem na wonu hu so be wale ebusuan ni na se me maame asama do kura no yekura ne nsa ohuna de ten kranie me bufui na bese ka metum nsa ya fa ya resre eso mu se maame fi no me fa me san kan no me nyai enti anu amu na didia no sade me call Israel FM se me na wo me hwe nkola no na jai na ware ena mo fra asem no enti ye call ne ye kokan ye no ofa ka kire me se Akoma FM 87.9 Kumasi no hon man kono de o ma bi no nimisa ware no agu asoma no ofa ne kan so ndo nimisa ware na agu na ware sem ye be kan ho a nka o ma bi ona mo ye se ne sade a o mo soso no o mo mu aware wo honom enti ne yenko fie na yenko kan ya asem ifiri ho be dru fie anche bia no ne no ofa ono ane wo fa ne ka se aware no agu ana mo amkrofo ne ka se omo ono akasa ne wo fa e no kan wo honom se on de aware na agu no nim se aware asem ne ye be kan nka o ma bi ena omo ye se ne sade a omo de omo ntimi mu aware enti yenko fie Akoma FM 87.9 Kumasi sane me kawa ne me bible e bae enti nye wabusua no wo wabusua na request say wo wo fa ne ka say o mo kofa wonsa ne oniema mro fa ma asem numu na rank ne kra hye no monimu na mo ma ne yi rank ne ma yi ono ne wo fa ne yi no mo de bae babusua fie na me wo fa na me wo fa frame na me so wonye o mo de aba onye ana me wo fa nso giye ti edidi mu a ena odin kwala ne brem se wo tukwan ena me se matima me giye me ma me je na ketua no 3 years na penyini no so Akoma FM 87.9 Kumasi ne kwala na tena ne penyini no kofo ketua 3 years penyini o saying penyini wo ne penyini wo 10 years okay ena me giye wo me no matena ti no me wo ho no ma na me sofo eye se ade no de ekona sofo mpanyifo mani se omonti ase kwan bia so wo so musiesie asem no na aware ne se aware ti me do mo kan bro afe etwemu afe na me fa me tiri enye enti na kwese papa no so me de na ye ma de nyina prekope na se tembi o mo kan fa ni die e ma o mo ana me gitum enti ye soft penye ba ko frɛ no ene ne kasai e ma o gitum so Akoma FM 87.9 Kumasi na che say na abakoi e no san ba ye o patch no san ba ye o san ko wo jai kura wo so wale bi wo free cry san ba ye enu wa mokokoko a fa sansense bi ba pepe me na ka so mokokoko na sa asem no esa e ba ye enu o ka che say dan ya wo dam de o ntimi mokokoko wo se dan ya woni nyina na asi dan no woni no na asi dan woni no nyina na asi dan eti e dan sa o mo nche dan nim omo mienu omo nche ombe che den na sa aba single room a essentium ma wa hye asam se no ka che me wo abi be kai me say asam se ya no ka che me single room a essentium we dey ma me ka ba wo kokun dadan ho a da bi e dadan no essentium eti single room a essentium ana wo dina ha se ya wo ayire ho a wo ko ho o ka cha me se ono na wasi oni be ma fie mu a single room essentium dia no ya ma me be ba woni be ma fie mo so jai ma be ma na fa na nya wa nwuru we na me be ma kokko we a ehu ya na kokko san to we a emwa eda na de ya nkola de dia wo a wo gina ho na wo ko ho na nya wo dia enya yisa so dia ti mi ra wa kwani se mi ra ho ye ese kokko sa da we se hu enko dan ho na dan ho bia ni wa ya ne dia ye mfa ma na ye mfa ma yisa ye mo ma ne dia
this one no timu na so wo hwe akola no a nya botere me ma me so me betere ma me ma no ankra ne bato ma me ne papa ani wo se on be che dan ti o on be che dan eti me ka che wo se me frɛ yisa na me ne yisa akasa na wan kasa me de beto wan ka wasa wala wati asoma wo kan ma me ho ye nwanwa aba ho ye me nwanwa me ma me cha wa me nwanwa ye kom ko ba bia sa na so ntwe fa ko ba bia no wo ye se no me de bia me ne to na ma me cha wa me nwanwa papa ade ya ya nya ade tam se be ma kra ne me fa se be ma ho oden eti se nya fo afra me da me wa fo afra me fin kan ya ma fa won sa e ma wo mani aba enya uti pa ne me kra na o me du wi ya de me du onya me sa ade ene ta ma me se wa ma no obu me pa na me ka che me say because say ma me no bo ba ka so me che ma me no o chuchum cho kan say oh ena me kra no minim sa say na asam ne tie na de atwa to kra no aba ko ye no winning problem ma ne ko ye ai sa o sign by ye na o sign ka so won tia ware na se bie mo no winning problem ma ne sign ko ye aba ne be ka che be say isa say o ko fam 87.9 aba ne be kpọ mama ne ye isa na obi say isa me bi say isa say ono ne anabi na aba ne na wono no one aba ne bi aba so ne anabi obi ate ne ho ase minim ana bi say say dia asem no say aba sori a masem no edo so na we frɛ no na we frɛ no say ma me madamfo okay ne say de bia sase mo ya ho na ya ma ye ntokwa ana mo akɔ ana mo aba eti se mo akɔ na se mo aba ɛda no ye nchem no fa na hobi ni hobi eti twa so ana wo se wo de kwansi bia si hɔ aba afa kɔ no ne ade nam se no hu mo tena se wo pa aba so pɛw eti mo kama no ntum na mo tena se na asomdwe mfamra eti me dia se me bia ma no ka se saa dan na se me ka se ma anka ya me ni me dia bi twa so frame force one kan jitum so frame force one kan say ya asem wa ji se sa kɔtoa so wa se obi kwa no de batma me bisa o wa sofo no asofo na wo modin kan frɛ wo ka cho so mo pese wo mo siesie no na wo mo dim sa agwade na gu ansa na aba ekɔ nkra wo mo dim sa aba de mo request mo snap ama wo mo nim so mo din sana ba enti wo mo kwa abusuafo wo din kan kɔ ka cho wo mo sɛ wo mo pese wo mo ka bo ansa wo mo ka bo ama aba fi nkra na ba afei sai dwaman asuban bone no asofo ne ka che wo sɛ wo ma bompa ya amanyame aka che wo sɛ aba afiri mu ansa na omo be patch wa mana ba ma bompa ye se ofiri mu omo se nipa de sesan ye wo honom ena nkwala no nti empredudo se na omo ni abakasa yo ma sesan ya ba ma sometimes omo kasa eye mistakes eye menti ase ma me di me ntua me nyame anim na me ne ready se me bi ya wakaye ena ma yenwie yo me medutu yenwie mo twa because kwatade a eto apanyina wo ha se ya Akoma FM 87.9 Kumasi. Enkram jo ye bi school nche mi to bi school ni book me ba bi so me ni book ato wie me ba me na makoto book bi ama kwala no pastor mo trans ye me ja me pa cho mo twa me ka di wase se ba ye beto asese si ya wo na mo ti bi akwa kwadi mo ja na ma pa pa bia na ene asam no enya asam ketu akra evangelist bawe yeni kan ye be sia sia wie de ye kan nyina ene se nyame eye adomu a nyame rate akuma ka yiri bombom pa ne na anwi o Akoma FM 87.9 akuma ka yiri bombom ne na anwi what is no o me ne na anwi o wabi wafa no wadi wafa no wadi sa that 10 minutes mo ka se wi bi wa ke ba sa 10 minutes no me akuma ka me ni wie akuma me ni akuma wie ya ye de do me akuma wo what's akuma sa ba na nyame ya atomu a me nana ya me pa cha me ba no we na ya ready nyame me pa cha ubeba sa wo hwe TV yiso sabre ya Akoma FM 87.9 Kumasi. Ya ne di dwuma ubehwe na wotena konya so ewo mfimfin ha sei efri dwuada no ene ya bomo dewro ni aka kire mo se ye ba pani ye akua koko ne ba pani a ye frɛ no George Bonsu wefremo me pacho George Bonsu ene ye de no ato TV ne so no Facebook live YouTube live
very handsome George very handsome na wadi onyamfie dunson nyame ya adomu a enne na wotwe ena ya de George ebeto empem ni akokra no Akoma FM 87.9 enne na wotwe you can say Yawada second match na wotwe sene ena ya de beto empem ni akokra no ewo adweso achena enunti ya ba George ono ena edaso sese ya no nti Yawada momra Yawada ene di ayiri o ba se de ti bia papa e be kasa ya wo 10 minutes ya di bewie ai ya di bewie na de nsem na no soso anti edru Yawada second 87.9 Kumasi jam ye yentumi enkokra ha anode nana ya family Maa Akos ya panel members mekasa ya manyina ho nso ya akopa manyina ho ya akopa ya datiefo nyina ase sede ebre bia munya bre etie 3p garlic mixture a pure natural yakofa ede aba edwaso ho enkomo na sede ye wada bia no ye ne uhia edi nkomo no ene ye wada megide se wompo no emuye ye mo hanso ede ba akoma mu nsem dwumadi eso medofo ya basa ya menka se etuetue wasobo a ane esanse 3p garlic mixture no se ye kasa Maa Akos ye nka ho asenkra na aduro na kasa beton no esanse aduro we ye aduro a ebo adwuma e wo Ghana ha na ade enwanwaso ne se aduro no ho nyame de ne nsa ka 3p garlic mixture to the extent say yade a ye nim se ebetumi asa no etumi sa na de enwanwa ne se won last week ye bo voice bi obi sine yire enan ehono ye na wo hwe yen ewo akoma mu nsem onua ena onni kunu TV ho no ka che ni kunu ni se e ka ni se won koto 3p ni bi ennom Maa Akos so be je ni se wo koto 3p garlic mixture ennom ye ne nana twetwe eso 3p yen ka da pra se enan ya ho no kodno bi eso onnom ye no ne nan ni ntia pamu ni fra adwuma mu ene ne nan no atwetwe che se waye okay wa start adwuma foforo ti be ma no kra fra ya che se wose wonim che se duro no eye ne nwanwa wose he no mfa ne yire nkoye empaibo che se ehe enso no 3p no ene ne nan no atwetwe enti we ye bonus enti we che se 3p garlic mixture no e bia ya rebe kura sie wo ni padua no unim but the enti obebo din se obeto aduro no obo se akwasa o yade foforo oba bi na no me point na auto reception no wo hwe wo TV so eno wose na ni mood pa na opese wo 87.9 Kumasi na medofo 3p garlic mixture ho asem ne ye ka no wose wo pese wo twen na ne nsa buo so na enye obu ne nsa eba na ade che emabiem eba be 2 days ya no emabiem eno so koto 3p ni bi Maa Akos wose wo no maduro no ne mensese no chese ase ya bope ama mensese no chese eba sa sedi wo ba e wo se obu nsa unya no bia no sa na eba enti eye ne nwanwa a chese wono kra na mu aduro no obo ho dewro enti be do for 3p garlic mixture no se ye ka ho asem se ya menka se e bia ya ba ne yetu mfuturo e de agu ani me pacho enti sa esanse aduro no nyankopon ne nsa ewom na so kokko 3p garlic mixture aya asem so se ya tre 3p no agu ho wo de wonsa efa so a eye rerere ena garlic mixture no so egu ase no do nsa fa no so a eno so ofili e wo nsa no ena ya draw garlic kokko e de ato ho e di so koto na ente sa enye 3p ena edro no so se obie so a besi e container na ehemu no eye glass chese ehwe ho a ebo no obusa wo se Ghana ha enuro se na guntuo mu gise 3p garlic mixture esan se wonkwa ehu hia yen enti edro ye balance ye kan sia na medofo wape bia nom na aboa wo ye number ne ne friends sia ya re bia hye wo so ache wanu madura enko enima nko ye e wo system no da bia asa waye mre asa waye no phone woda sorry a asa ya bro wontimi ensore anya ho hwe wo bi sese bio me bu me nse meye se na me ka ho aseme wo bi se na fu aya kutu wono a wonyem ono so so asebio wonya all sabi ena ne bo aba abefono no medofo wo hia 3p garlic mixture obia wose wanya mojabroso anase esiche yade a da bia ka ho aseme medofo
ma yenka ansa na duro no akopi biato eduro ba akopɛ ene yeka ho asema kire wo eye 3p garlic mixture obi on se owo asema pa wanu aduro bia enko wonu a ewiemu ye tese ewiemu fa awo ba ne homete se ewiemu ye dry se de ewiemu ye dry yi so a ne homete enti bedofo se ye ka 3p garlic mixture ho asema kire wo a abrochefo ndo moto pa esanso obi ho no a wo free Ghana ha akono asima na adokro no okodu ho no awo no ntimi o gisa wonum 3p na etu ase no watimi anya kwan aye wadwuma eduro no ye man number ni ye wo de friends sia ne no ni nkomo number ni ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 eduro ni ye 3p garlic mixture Maa Akos na ye nkomo titi kura ye di eye siche yade okay na bi adwen omo se esiche yade na ye ka no wodi esichira na abenya esiche yade Maa Akos ente saa o wo se enipadua ne kwan Yakopon fa so boy ehu eso nipa nso nyame na de atie ne se ye yafunu no ho ye wo ade bi akwese enipa nsa ekese no ewo yafunu ne nchen eye fe ne pancreas na pancreas no eno na wo se ye ka so obenya esiche yade a ye se or ko hospital ko insulin the entine say your pancreas no and the produce insulin in the many people this a pancreas ntimi nya adwuma insulin be dey na aba ye hwe adwuma insulin so ye ma ye ne se udidi a aduane bia bedi bia sugar wom and glucose ewom enti se wonya di aduane ni hwie a afa ni padua no etwe saa esikyire no efri aduane na wudi yenum ansa ne ebe chinchim aye nsu abeya Johnson so abesena kɔ na echim yi sugar ni firi mu hwie a ekomoja num ena ekomoja num sumu a moja ni nia hoɔden sɛ ebetumi di saa sugar ni bi ewurawura baabi wɔ nipadua num edi saa insulin na pancreas no epuba no enne bowura moja num na ekutwi moja ne nkakra na de wura ha ayɛ sɛ de wasoma oba no to wɔde kwa ha no de kwa sene be ya wobetumi apagya wonsa eye energy wobetumi de wonan akosoro wo mo eboboli wo mo energy level ne wo soro se insulin nya adwuma e woni padua ne mu a wobenya siche yade kire se emoja no sugar na wudi ye na aduane na wudi ye no akowura mu no e wo se piepie e wurawura ni padua ne mu e de se insulin na amwa nwura moja num ankotwetwe a wobon se sa sugar no aka moja num na ata ho yes wonya siche yade etimbacho nye sugar woodie ne be ma osiche yade 3p garlic mixture ye ba ne ye kasa se ya watie ne ye ye ne betumi a kire wo mu ye amu ohu de ye ka no medofo se ye ka esiche yade a etumi frɛ ni pani etuma ye twa wonan etuma bema obema wu bema so de wote ase a eni kwa so obema wu na esiche yade a ye ka ho asemi umfie kwa ani mu abetumi nya bi wo so boro so a obetumi nya bi owe nam bebrebe a ubetumi anya bi wota didi anadwo a ubetumi anya bi enti yenhye no so Ghana ha de ensa ene enam edina anadwo aprema asem ubekwana enam esi kwabrane anim obehwe time na abo 9 na wawewe nsa guso a owia na wakoda wafu beye kutu enam no fat ne beda nipadua ne mu enti wo be ha o pancreas no entumi produce insulin ena se insulin ne kura so ba na hoɔden no eye nkwamwa o eye hormones entumi nya adwuma yi ena to down so a immune system na we nipadua mu no omo ne saa insulin nkwamwa na ekontokwa besi na yenim de enti ekoba ne saa eno betumi ama insulin na hoɔden akɔfom ama entumi monwura emoja ne mu entwe sugar no enche mani padua no obenya asiche yade entumi dofo sa wote ho no mu a ewo se wabrabo uhwe ne yie esan se bibia betumi esi edro ba ko ebeboa wo eye 3p garlic mixture de entini se ebebo wura ni padua no eye moja mu adwuma eye akoma mu adwuma eye ntini mu adwuma enti pancreas nse e produce a enam ntini mu na eba enti se wonum 3p a ebebo wura entrinum se ya ha obi kra na aba ho a ebeye firi ho na afa siche yade wadi ayo eye firi ni padua no so ye number ne wo de friends si a na doctor ne wo enin komo emfa
ɛsikyɛ yadeɛ ho number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ebia wohwɛ wɔ TV so onua TV a number ne gu screen ase wobɛtumi afa Akoma FM so woba yɛ Facebook live hɔ so a wobɛtumi afa number no ɛwɔ hɔ ma mensi number no so bi na afɛ menkyɛ baabi adure kɔ abenya bi atɔ number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Uwo Kumasi ya obenya 3P garlic mixture to ewo Kolinak Heba Danny Heba Chris K Heba Ho4 Enko Albert Sam Takrade eye AA Mensa Koforidia eye Gabson Pharmacy wa eye Mumuni Away Enterprise Oko Madina so Health Alert Clinic ewo ho Tema Community 5 eye Little George ono so kwa abenya bi ato sanso ena uko Ekus Pharmacy ono so Ashaman ena enkran so case work ko Sam any Angel Heba omoso wokwa ubenya bi ato ye numbers ni ne wo de friends si ane no mo nkomo esi cheyade ahye ni paduane mu ache wako hospital wawo insulin pane na Maa Akos emfa ekuro bi ato wo nan ho waya enko wo be men emu ye mreba wako hospital so ma doctor aka kire wo se wanya diabetes medofo what do you call 3P garlic mixture? Shasesa onunumbi nebeboao. Number near 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Edroni ye 3P garlic mixture. Oyire omame unuya bema wankasa. So diabetes esiche yade hawa we drane 3P garlic mixture nyame bo adasene ebeseshe let us say obapa kuna du nemom meka mo say ye ne ankase ye fan ba ko ye Akoma ne maame ye friend no Monica Befi ye ta mama ya 87.9 nyame eye adomo a memene dai bosumi de to so aduonu no mukinachi ne ye be mama ye ye e wo Sokoban Krofrom Edumasa wa Sokoban Krofrom Edumasa ho ena yebeye ye maame Monica Befi ye ta friend mama ya eye enunti shanenso emame na nyame eye adomo a yenko ne yenkoja ye maame ye fan efia Akoma na yentumi enkokra Monica Befi ta friend mama ya ye beto aso wase ho ne mom mame mbisa wasemba akope mmisa wa matiefo ante a wanyi wano a emwa Akoma FM 87.9 Kumasi kan say Akoma Vic wo be jai abama na ware wo nua no de ka wo ankasa wo be ware wa de be ba cho mintimi nkasa da man kasa asem ne da se wo be ware wo nua no man kasa asem ne da aba be ware no de wo be ware no man kasa asem ne da me se anifrafo fie ni ayalefo fie de wontimi ma honom se wo be wale biem ve ko nyi ni se wo na wagu wo nua yi awade me ba cho nyam na magu na nano ene gu na wale wonya Akoma kayire bombom me pa cho menye Akoma kayire wo ware no no me ne na nko da ne ntokwa me ne be start ani wo di me ma me ne me fiefo nyina atem no ena ye me ya me ne starting to Akoma horo enwu wo nua no awade minye bida menene nko menam nini ntokwa wo wale menam dia wale nim tintiman ye fie wo bia ni wo koye kame nam dia wale nim tintiman na me pese we yi ano because yes wo se wa ware no na you kwa be ware no wo be ware wo nia ene ni ebi ntimi nsida aha papa na aka right word no wa ware na ni so be ware no hu ebi ntimi nsida mate eno ana na me pese me bisa Akoma FM 87.9 na na yeme mo akwaba evangelist me mo akwaba na minya asofo ni mu baako a ka me bisa wonu mo se anyenya bia na omu nim se abrantie yi wo oba wone na ehihya wade because no matoto ansa na mokoka wonu mo abomu minya asofo ni mu bia ka bisa no na mama we share Mrs. Tanikunu Samson Hammond and a birthday nyame onhra na pa Mrs. Tasodo ni bebre Samson happy birthday to you mama on say na no me kan
meka bibi se oko enfie miensa no dia na osa abaye wo ewo kumasi a sempo obi na frɛ wa wo no aware na gu modernsa ene bible ne mo renge kɔ enti dia nkwan ti na wo se nipa ne frɛ wa wo se wo sa aba abra ebusuafo kra enim adekro nti a wo sa aba aye wa sa aba ene wa beji wani su yi ena se de omu nyina si kanom wa ba baako mienu miensa nan waba ni nyina waba abehye omo na eko me de minim ni nyina wo se nya no kre but me de ne se wo sa aba be ye den dia na aba ye se hwe de wabrabo ebia na eho na wote no na onya kakra wa bi at least o ma no hia bi dia wo timi de bra wo mu ene hwe mama me de me akuma no me de mama in fact ni suba nya fe me yanka no kre nkyere no aware na se waje aware be ma no se wo mro mi hu ade krokra me mfa ma be ma no adenti na bibia wo sister no na eye adenti na asema ye ka wa hakra ni nyina ye wo sister be ma wo ye tire adan na se wo sister mpo ye panya wo ye be ma eti gina se be ma adan na bibi kakra bia na me sister na wa ma wo sister ni mo ma be wa abaye kunu na ono na e ware obai na ntokwa bia ono na ejina asemi kura si na no eso na de wo kire mi wo na wo adan na wo se basa me de me ababa wa we e fa ba bi wo mu ade 1 2 ono akasa na ya ma de aba ne su ya ba ne so na be ma no so se onya ntingina so ye be ma de a na on so obe ware because ase ne niam nyina ya bokoboko bi ase onye na adwen se obetimi ate agina se be ma ono kwa betimi agina o se o so aware me sa na me hu no free se wo ye be ma gina se be ma asemba wo ye be ma enti kan se wo ye be ma enye bibia na wo so okobo wabusuafo amane so oba na ye bibia na busuafo wo honom obetimi akoka kire omo ba so hwe na wontimi nko honom a mo so bi na me ka between mu mienu e fa nkwa abonten se ni nyina e fa ba bi no o ka ho bi na wo sister na oyire de bia omoko no free se mu mienu moku na se ye aware mu nsem normal se onu ukunu ne oyireto na mobeko ba se etra kwa abonte na sister be mu dia na o sister be di mu tintin maya me sister wo se o ka se nya na me hwe no ne nsem mi nsisi so ma me asa aware no wo na waje aginam na wo ware sempo so ko ka bibi tia o ma me o di dwa to abaye moti ase na mo sa ma ne sa atena ye ana but on se mama ma hwe sa de we se o kwa aware na fie ho ye se ye mpewa sign Akoma from the scratch now are ne enye ye fisa na maami ote ase no mpewa asem ma sise wo se no oni ho not obo ase den na afi do no so de ne ho baji mu enti aware no from the scratch na ebusuafo ne mpe enti wo de odo no wakowuram ne hwe ba bia waduru enti me de me mama de meka ne se aware no ye ne hwa enye ye aware he wo pa akofa se emne ne se akofa na enye ye enti me de be sie no eda ba ko so ye ko chense na eda me ka curtains na ye de be chem ana ade edan no woni oba ne sie ye mama edan no de oba no edan no tama me ne tina me shase na ye follow me na shase follow no ja aware ko enti oba second one de no masimi de awia me tim follow na satan de nam ne nete foundation de nam ne nete ene ye okoba ne masi awia boso ma me ntwa ntro okoba ne masi awia boso amene nkola ne mienu tim okọ 3 years ni fu asofo ne ba besiesie awade no na wo ba wona ne ti aka abaye ne ho ade na me wo mpena me ne ti amebeye ne ho ade na sofo ni nim sa wo mpena wona ne ti awo baye o mpena de na me fa nto mo nim se me ne mpena bi ti amebeye me fa nto asofo ende na ma toto me nyoma sikita mama oda so pe oba no oda so pe no enye se me da so pe oba na se so mpena wo ho a wona ada no wanka ya watoto niema wo baye ne ho ade esi de na asofo no 3 years oba no kwa 3 years o sa kama bom time o kan ya time so for no e kan asem no me because of nkola nti na ma me di mani to ya me ja bibia e san say asem no me di mani to e na me ja ya nkola wo ma nkola ni o mu ho dada ana separation mujai wode nsaba Akoma o kama bo mi wan so obi ho no mo a what to niam wo ba ya no ana ntira on case of the papa jai chine di
Jachira dina emi o hono ma me ne betma me ma de meje ba de na ma hwe ma de akwa kwa so de no mo ho da dam no de ti a me ma me je asofo de tum na so omo ni me akasa bu na papa udi edi asofo na ma ya so won pena time we ni ba back ni de na me ge we ni implan na me ni tamati enya no kwa na me ni tamati esa we ni ba back mama me bu sa asamba ko me ba cho mama me bu sa asamba ko me ba Akoma FM 87.9. Me dey say what's what to talk about no ma ho ade esi de na ko jai na oni ni jai because me say that time ni na no ono na issue am ni jai ne de en de me ntimi fa me to ha me ntimi fa me ni no ma me no ono na se en de me ntimi fa ma ha sister waware me sister mu de penyi waware oni kunu okay yanko mame me de me kan se etiefo da bia ka se nsem bi se ba na mafamu aba na mo so mo de abọ mo bra ketua bi na me kan se ne aka no se aware we no agu dada but kakra futu kakra me de ma me nua yisa ne se de wu be komu me srew 87.9 ne gina se wo ye bema de wu be kom se me hwe yie pa emma wo nua no mu me fa me ginta wo mani ase na ene ye nua bema na ye nua bema da bi se wa anye sa na wo nua ba sa be wura mu bio wo be kwa aware adu ni nyina begu enti ye be sraw isa ya wadwene ye gina sa wo ye bema minim so ron kwa ne bema oda mare ntam dia I'm not sure yeah ejare na wuntimi nyina sa wo ye bema na wo ma niama ai ya be force ma me for free ma sa enua ma panimfo na ya omu bedi ade no se ma me free asam na no dey etiefo mumfa we nya futu na dachi bi wa nkotombi na wa nya waware ama onua ba eye sa de ebegu nja ma wo maame eye sa de ebegu eno aba be di efiefo atem enti me mpene me ye nware no eno opene kura na ye maame yiwo no o kan se wawuko sister o maame awuko ti do maame kan ye no ena mo di adwuma ena nsem ebiro maame kan ya mo afa nya adwuma ena nsem eni mo bedi o 87.9 se wenko mo timi asengi wenko asa mo maame kura no ompere so ompese mo be ware no na mo timi ahwa ama na gudi eni nsem bia oledi ti aso kan ye no mo hwara mo fanya adwuma anya sa de a ene baby oda no onum baba bedi ye be srem gali mameka omu ade kakra eye aba omu ade na num kasanye aba se tibia we pa na wo sa de akwa ware foforo de a ebe ye din ebe ye din because ne bema bia no obeso so sa ade we so na bema bia no abafa no ni aba beton na wo be ye sa ne ma we di a kire no enti aba sesan wadwene sesan usu ene oban mienu enkachi obi be ware wo obesan awo lem sua se de yesi ni nipa kasa da bia me kama ma me se aware obekọ aware na be gina wanum kasa won kwan a wo bo ene watopa ne ma miensa wanum kasa so wanum kasa bon won kwan nya wukuru de da wanum kasa bon ukuru no da ne ho nsore da atopa na kwa bu kura emfa enti yenum kasa osi yama yenum kasa ne mre nyam a enchini ewomu Romeo say was ne yire wo kasa kire no ne yiri kasa boko nti da bi omu gya hope na asore so enti ebesre man kasa de ene nkwan de ene atopa ene na di mu gina se nu di mu di a ene akumafo be wura mu da hwe on be hwe no mo mbo nse wi ase mienu na me kasa ma minu apanyini da chi dampam o dampam ena no pani ene to mpam ye be sie na na dwin sabre yeri si so den nti e wo trede ayinfiere ni mu wa e wa na ye tenase idamase nswenda se ye bakwa o mane so 0322498035 kan hu se ye shize ena enei Akoma FM 87.9 Kumasi shize eto so ema mena memfa me course no 0322498035 0322498036 within a baby afrefree Owumia yes Nipacho
eyawa uba kwaje pokuni ni kasefra to market mpabwa papa sisama omoye mpabwa ho ahene eti pa na kakra mo kan se uhwe asoma mu gbogbo wa yemi aba aba ya asemiya ni de bana ni ya na adikuntia ndiya so se bana ni ya agwa ne se se na sama de bana bana ni ya na kan bana ni ya no ene jan waka nti ya be ma so be ni tra ni treni because you go wale ama nsin bi onye bana kan dia ni se wo wo so bere bo wale wo mature se o pe so wale nti o pe so wale ni dimi wo ti ekuna mu a ensema bi so ni ntem no ona yirenka na de bia wo ni ba so jijim titire twan ko yi ya freno o chapo ni sa awale na bua na mesu na aguo na makra That's papa. Hello. Maa Akos papa bi. Minu ebe ma papa bi. Okosi bi otoboje aso bi enkane papa bi na beja boze. Bam. Maa Akos ma so ba to ni okuti. Ani jamso pe ni di fodo. Te na yon te ya ku perfect ya. Maa Akos ya kan e jai. Ni kan yi ya ni na de ya futi. E ba papa bi do speaker. Ebi ma na kusi oba se wu mu ade ani Akoma FM 87.9 Kumasi asitira ya papa ti na se ni aba yes da o ba nke nke ki mama opo je nke kuna ke ye bi bia no so oba na ho asise be me ya sia ke no be ge na be ma esi ga ye ka ye ja no se bu ya very nice guy se de ba si mu ofe no ba wa ho ya e ma pe ki ni aba wa kon be se di ti ni aba ni se be bi na ma me akosi ana nya me ya se e ma na ta ye sa no sabi mpɛgya sɛ mo ko ani ɔbɛ ya mo pɛ sɛ mo de ade pa bɛ fie obi ko bi no ɔde bi ba na yɛ mo ya afɔ de ade nsi kɛ bɛ sɛ bɛma bɛma nsi suma na ho na yɛ bɛma na sira wo sɛ bɛ sɛ wonya ɔba foforɔ asi de we ta ma me ko we ta mo sɛ mo kɛ bɛ yi mo pɛ nka wa de na mo sɛ ni ya wa ni ne mɛta ti bɛma bɛ ya nka wa yɛ na mo kra ni ti wa fi ibi abɛ fine ne da sɛ o de ni ba bi afrefre e ko mi ni aba ko sia papa bi mi ni aba ma papa mini aba mame ma no abedwafo nyina ha tumadi amudi so ye nipa na me fa konya so na me chiam krum ko fiase man nyina wo hene no hema win committee for assembly man for any man penny for mo ati bro mu tie wo dendende mini aba ma no sebi oba e kwa me we kwa mo mini na kwa ka mama wonu oba trasi enfi bebrebe ni wọ́n hu ọba ní ṣùgbọ́n ẹ̀nẹ́ náà bẹ́ẹ̀ hu sọ ọba ní wíń sàmì ẹ̀dín ní bẹ́ẹ̀ fi. Ẹ̀jẹ̀ ṣe yẹ nùyà mẹ́ẹ̀má bi nù. Wọ́n mú wọn nà mọ̀tò náà wọ́n ma òní ọba ní nkàsá ma ní pii. Bíbíà náà wọ́n ní ọba ní ẹ̀ka ma wọ́n dídí sẹ́ wọ́n bẹ́ wà ẹ̀ sáàdù wọ́n tì mí ẹ̀yìn wọn wá díẹ̀ ní ntìlá ọ̀hún. Bíbíà mi sísẹ bíbíà mi sọ yẹ bẹ́ẹ̀ ma wọ́n nyina sẹ́ bẹ́ẹ̀ ma na wọ́n kàn náà sẹ́ ní wọ́n ti nà ní ọba òbẹ̀nyà wọ́n ti nà ní wọ́n ṣọ́ ọba nù ná ní wọ́n fura nù so wọ́n ti nà ní fẹ́ na bí ní ọba nù so. Yamika je se ewiase ni na wie ye nie ye fa nto so fa ni nye ho se no kro se wo wie nsade ha menyi ni se se wo benya wale papa bi na wa wale enti wo no ba na se wo nom sa me tro so mi apa wati ni wo fe wo na ensa no oba wo nom sa ni enso ade wo ba fie de enye se wo yo ba ense se wo tra wade ase enti se mi aba no se ye no kro se wo wie nsa wati ni wo fe no ma na ni na ho se be ma wie kwa wale na kwa wale fofora woman na nim na wo se na wadie emme bia na wadie beti mi da timi aba papa bi Nsumendas menu aba Makenata International School eho any school papa wo se wodo mani nyina akọ BC nsore no motwero motwa chechefo na eho ne nimade pa wo wonto boase oba no onya bosome miensa na fa de koja ho na kwa adwuma ombe hwere te se de wo a wo hwe wade Ken Arthur International School ko pe wo bada achen wo ho Kumasi School ne Pentecost International Worship Center 87.9 Kumasi 492330 0541492330 nakope admission ma obano Faith's bamboo toilet papa ye nei ye yusu na fiefie mu ensore ni nweku ahodo mu na ebi nso dia ye dwa ne wo mu di omoje mfaso twetwere die firi so ye kama ye ne Ghana hankran ye de mpempuro na ye upe bi etu nkran ya fre 03022248843 na Kumasi fre 0550 0000990
ntumi wode ne baabi afrɛfrɛ yo ma me da se ɛyɛ anu sika ablante ato so extra ni side ma me da se bebre ko bɔ adwuma but yɛn kan kyerɛ nua bɛɛ ma no ɔyɛ me size dimetri akama agye akyerɛ no ba me nka ne bɔne so ɔnso awareɛ ɛno nti na ma ɔha ghanafoɔ maa no ɔnso awareɛ wɔso awareɛ a nyɛ wo nua baa ɛna ɛbɛdi biribi ama wo ɛna asɛm na na ɔmo kan ma me baabi a ma adwene kɔɔ so paa ne sɛ yɛnhwɛ sɛ ɔbaa ne firi ne nkyɛn kɔ akra no ɔbaa no ankɔyɛ tan o ɔbaa no kɔyɛ kama nti deɛ nti na ɔbaa no ɔno watu kwan akɔ akra akɔyɛ kama no ɔno abɛsa de ne ho abrɛ wo a mo se nyɛ mo na mo frɛ no maame yɛ hɔ no mo mo nyɛ saa deɛ wei so nipa na firi ne nkyɛn kɔ wɔkɔɛ no wankɔyɛ tan wakɔyɛ kama na ɔkɔyɛ kama na ɔno asa de ne ho aba adai ɔnso awale a ɔmpɛ gɛs no bi na ɔno ɔmo ntwɛn plan na yɛmpɛ ɔmo nwale wɔ mo wae meda sɛ ɛwɔ no deɛ wankasɛ ɔbaa no na de ne ho bae wɔ sɛ asɔfoɔ no ɛna frɛ ɔbaa no paa no kyɛw maa ne baeɛ na mmom no ɛnyɛ yɛ maame no ɛkyɛ a ɛna ɛfrɛ no maa ne bae na mmom asɔfoɔ na ɛfrɛ no maa ne bae nti nyɛ ɔbaa no na de ne ho bae dr mafo fertility about center awafa mo pa wo mo fo mo ne ɛnkyɛ dr mafo hɔ na mo bɛwo san so no wawo na wo ba ntimi nante a dr mafo onuro de bɛyɛ wo no na wo ba no ntimi nante atom so srɛ so ate abisa ba se ɛna dr wo frɛ 0244 411099 0244 411099 kɔfo ye bi spiritual doctor was say fa wonwu mu yadeɛ wonwu mu awadeɛ wonwu mu duabɔ blood covenant ne nyinaa fa bɛdan no na ɔnhwɛ no anka obi abodu abra kɔfo ye bi hɔ ɛwɔ agona saman osu besi ye bi junction frɛ na ne ye bi wɔ 0543 134535 0543 134535 Waterfalls Drilling Enterprise in Superman kwakɔ na wɔn mu entu nsuo no ɛma wɔyɛ expert ɛwɔ nsuo tuo mu paa wɔn kuma se maroon inside ɔno na yɛ deɛ ba clinic wɔ abronsan kuro mu ɛwɔ dwe so frɛ 0246 5707 0246 265707 0246 265707 odini baabi afrɛfrɛ But for Mohammed, Kasapri, Aguna Yamu Kotunkuli. Okay. But so, never money Kase, or bad number, a linear bad number, and a Nirino. On also about no Nirino, Aha, Beman 777 on your mature. So, you what about? If you are about, if you are bad, in card, and once a while amount. Na ebi adwira ɔno kɔda ɔne kunu nkyɛn o na ebi adwira dwa ɔwura ho nkwa ɔda hɔ abi ne nua ba no ɔnware yɛ ɔne kunu ɛne ti na ɔyɛ saa no ɔnware nti ɔne ɔde ho ma akyi gya gyina sɛbsɛbɛ ɔgyina saa gyini no so sɛ wobra ɔware wɔkɔ gyina ɔware no sɛ ɛyɛ no ɔmɛde ahɔ ho wallahi de bɛsika bi de bɛsika wobɛte agurade no akɔ so ɔne ɔne yɛ adwuma Era se me ne nyame bɛkɔ so a ayɛ program yɛ grow fan yɛ mogyaduro papa a wɔn no ma bɛdidi wo bɛda wo bɛna wɔn dan ne wɔn sɛ tititi ne nyinaa bɛkɔ bɛrima bɛnya ahoɔden de ayɛ adwuma wɔba wɔn fiti kɔm yɛ wɔ afɛde se wɔn awɔ fan no ne nyinaa bɛkɔ mistia baakɔle na akastam no smart ɛbɔ bɔ ase fred menk pidan pure leaf chemical ne ɛba shop bia mu wobɛnya grow fan frɛ 0244 596532 02 44596532 and a Grace Gifted Bar Clinic and Laboratory Services. Yamami Grace Bodu at the Hama and a Saya dear when I catch ya one a whoop fibroid. Yadi Bema Wayamre, Yadia won't to minsa a Sabia son Jimmy and Aquata and Onqua Ocean School Junction Mama from Barikasi Road and Cranny Wachimota Petroleum Bungalow. Friend was 0543 32003005. Akoma FM 87.9. Aha, and yeti nejumedini na EBC. Shannon so a chaya fiada echina a boja ya sabrade busia pani samia champo a bejel jana fe one in it seems Sharas Pepe and the Miniamon Kaye at the good demon Nsem Atuamoso. But then when you now say I'm a mo and it's ya at this.